ena wo de nkwagie ebre wo ma ena wo de fa hodie ene ahosepe ebre wo ma ye ma moni adwuma so wa bre de ekurase na papa na wudi hini ewo tumi mu ani onyam kan ewo Yesu Kristo din mu amen. Eto de bia ya na at times ya na ye kenkan twere konkron no se me boa na bia ye biem yesi David anyom to oha enenum oha ne mensa David anyom to bia eduonu bia mensa David die no nene wonsoso no obetonyom indi yega se bia ene senior enyom to Blessed Foster enyom to ade onu nso wonyom onu nso wodi enyame ayama no o wodi enyame ayama no ezuka nyom to onu nso ye den wodi ese na ye twere Bible no a enke bia de Awurade ayama Blessed Foster no onu nso ni di bebem aka se Foster anyom to senior enyom to enyame ye no ena odi esai enyom de waye wona brabom de Awurade aye wo abrabom ena wodi besai enyom ena obekeka ne mabom kase Awurade se metena se na mehwe na me check de wo Awurade waye free me mo frase ede bepem sabri na uguso ya me wonyom to me wo ho aseda me wo ho ayeyi eno ntine no yensoso ye twere yensoso ye de ewo Awurade anim ye de ye ne ye de die wayama ye kenkan ya brabo ye kenkan brabo ni fitiase ye kenkan de Awurade Nyankopon hu ye mobo aso ye mu age ya bamba honhom fam ene honam fam owo bi ka e kire Awurade obi eni ho beka se Awurade nye bi man hwe eda ye da ye timi sori no eno eye adinya kese eye nsenkyere ne kese pa oda utumi da na utimi sori eba nkwam eye miracle kese eno kura no ye gina so kase ye ba mu ade Awurade ase ka na ye nkone ade ase ye nkone ndi ye bakoso na yada Awurade ase ene de aseda kase pa ene de maye bofo ene ye jefo Osi Yami aye MIF Eji my keyboard na na yanti if you say David into no na obo nsenku so eka edi na yanso ye obo nsenku edi aka ene ho ne edi atuntu Awurade ne edi aka Awurade asi Say
Asitra you was a woman so ye moi. Enka ye be fahinie. Se woman so ye moi. Eradi se woman so ye moi. Gaye be ye denie. Yeah. One so ye moi. Papa se one so ye moi. Enka ye be ye denie. Se one so ye moi. Enka ye be ye denie. Eradi se one so ye moi. Enka ye be fahinie. One so ye moi. One so ye moi. Eye one now one so ye moi. Eradi. One so ye moi. Eye one now one so ye moi. Say one so ye moi. Enka ye be ye day. Say one so ye moi. Enka ye be ye day. One so ye moi. Be ye day yo. One so ye moi. Yes, I want so ye moi. Enka ye be ye day. Se one so ye moi. Enka ye be fahi. Erade one so ye moi. Enka ye be ye day nia. One so ye moi. Enka ye be ye day. Erade one so mi moi. Enka me ye day. Asitra imusa wo one so mi moi. Enka me ye day. Tia da wasia ensanda. Eni ye waya ensando. Yada wasia ensanda. Eradi. Eni ye waya ensanda. Yada wasia ensanda. Ukra ye munti. Ye waya ensando. Yada wasia ensanda. Uso ye munti. Ye waya ensanda. Azaforade yada wasia ensando. Semi yiwaya ensanda. Mi da wasia ensando. Ukra mi mu. Mi yiwaya ensanda. Erade mi da wasia ensando. Mi yiwaya ensando. Mi da wasia ensando. Mi yiwaya ensanda. Yada wasia ensanda. Ye yiwaya ensando.
Yesu Odidoye Yanon to me Kada Manon to me Kada Manon to me Kada Odo a Yesu Odidomyo Yesu Odidomyo Ano to me kada Yano to me kada Iradi yano to me kada Odo Kristo didoyeno Odo Yesu didoyena Yano to me kada Enti yedi akoma Krubeyi waye Eni yedi akoma krubeda wasi Moma yenyina ye Ebusia fo moma Akoma kru yera biaye muma yenyina ye nido ye kasio muma yenana si akoma kru yera biaye era di wudonti ye dia akoma kru beyi waye Yadi yakoma krobeda wasi Yebe yiwaye Udo ya mrusuo ya beda wasi Akoma kro yera Dia ye Udo ya kasima mye Beyiwaye Beyiwaye beda wasi Akoma kro yera Yeti Akoma kro yiwaye Yeti Akoma kro na yedida wasi Yebe yiwayo Salam hine yebeda wasi Akoma kro le mazande la mama yebe yiwayo yebeda wasi Akoma kro yera de aye yebe yiwayo eneda yo yebe sorry wo Akoma kro
yera dia ye oda ye muso ye beyi wa ye wachi ye no ye badama sandale akoma kro yera Azabweradi ye beyi wa yo ye beda wasi akoma kro yera di aye ye beyi wa ye beda wasi o akoma kro yera di aye ye beyi wa yo ye beda wasi o le mazante le mazanda rama mama imbarabazanda le yada wasio beradie yada wasio Ebacho bi oni de radio si baby e wo bia dana sasa anobe mi ne wo ya di akoma kro dana se eneda pe wo de yan kwache ye wo de ya sha na wo chu frase wo de ya sha de che frase dana se baby a wo te yan ka wo hwe ye bia da radio si dana sasa Yenyina di akoma kro dana se ya di aju kro dana se le mazandara baba le maziandelele yada wasio hey baba yada wasi anobe yadi akoma nyina yadi yakire nyina yadi yahu nyina Yade dawase yo Egradi dawase se wo hu ye mobo na waji ye kra nkwa waji ye honhom nkwa waji ni pedie yi asedan kan enenso wo de yankwa cheye ye dawase wati Egradi ye dawase papa so wa ma emoja di ye mu afrisane ensu odi ye mu afrisane ahumi di ye mu afrisane ye da wase papa Egradi nyankopon so ama ye moja ye adwuma ensu ye mu adwuma ye kidiri ye mu adwuma ye brabo ye mu adwuma ya hra ye mu adwuma ye nsuru ye mu adwuma Egradi de watintini pedie mu bia ekeka ne ho ye mu adwuma papa ye da wase Bwadi nyankopon ye da wase o le masanda rababa le masanda rababa le kanda rababa wadum tina yeti asi ya menye wadum tina ye nyankwa ona ye yiwaye yebeda wasi danase le mashandara baba Egradi yedawase eye Egradi adumunti na dumo enti na yenyankwa no hey Egradi yedawase yo yadawase anobe yadi akomakro yadi adwenkro yadi humbako yadi dawase papa mede me kra nyina mede me honhom nyina mede me nipadua nyina de omi mu nyina mede dawase ankasa evisa wagiyen wadi aboa yen kra woni wadi aboa ye honhom woni wadi aboa nipadua ebra yada ye ne yada se wufuo yadase wufua na Egradi emuadi emu afrisane wadum nti wunyenya nipa no Egradi wa ma yenso so wanya ne yen frinem wanya ne yen wo peja yen onyane n'achi
wama ya hoden wama ya nkwa wama ya nyamu ahoden yetumi asore efi yekata so yetumi asore ejan ye namoso yetumi to yensa yetumi kasa yetumi nante yetumi di akwani aba Ewurade eyewa yeda wase le mashandara baba Ewurade yeda wase eneye Pentecosta Yesu na wode acheye yedi o tamfo sunkuni woni moja ni mu eneye Pentecosta Yesu na wode acheye yedi o tamfo sunkuni woni moja ni mu wadumti na yeti asi wadumti na ye nyankwo wona ye waye onkona yebeda wasi wadumti na yeti asi wadumti na ye nyankwa wona ye wayo onkona yebeda wasi Eradie wona ye waye wonkona yebeda wasi Asafo eradie wona ye wayo wonkona yebeda wasi wadumti na ye nyankwa eya wadumti na ye tiasio wona ye wayo radi wonkona le mazande mama eya wadumti na ye tiasio wadumti na ye nyankwa ona ye wayo rade le mazanda mama la la ende ye Pentecosta Yesu na wade acheye yedi o otamfo sunkunim woni moja ni mu erade wadomunti na yeti asi eye wadomunti na ye nyankwa ona ye wayo le mazandale mama la la wadumti na yeti asio ye babe wadumti na ye nyankwa ona ye waye rade wonkona ye beda wasi ona ye wayo wonkona ye beda wasi Asafo radie wona ye waye eyawa wonkona le mazande mama le kandara baba le mazande danase
dana se no pay eye nadum ti na yeti ase eye nadum ti ene ye nyankwa anope ye firi nkwan mu e de asedama twedi ampo nyankopon wote ase emre santen hina wo na beba o madawa se ye dawa se papa eye wadum nti ena ye te ase eye wadum nti ene ye tumi keka ye ho eye wadum nti ena ye wo ho eye wadum nti ene ye wonkwa ye dawa se ye ni ye manyina dawa se ene de ye ni ye fie nyina dawa se ye ni ye difremu dawa se erade ye dawa se papa ewo wadwuma kese a waye ho ye dawa se ojuma eni ye dawa se nyansa bua kwa nyame ye dawa se ewo yenkwa ho le baba mashanda rababa erade enye wu enka ye ntiase erade ye dawa se papa so wagye ye krankwa wagye ye honhom kwa wagye nipadua yi wagye me na me wo mu gidie se dam hina sa fo erade obekoso agye ti me dawase de radiase ma yabusua de radiase ma mafra ni nyina de radiase ma yakuni ya yerenom ye gina busua ni nyina nem le ma sandara baba ne baba yadawasio erade anapai ye gina ya busua nyina nem ye gina ya motofo nyina nem ye gina ya ma nyina nem yade asedama ye gina ya dwumaefo nyina nem yadawasio wono wagye yenio wono waboya busua waboya ma wono wagye mikunu wono wagye yekunum wagye ye wafanom wagye ye nananom wagye ye nuanom ni ye nuanom ma yadawasio ye gina busua nem ensore manem dia seda eni kabia yadema le baba masanda rababa asedankwa eni yadema eradie wasidenio asedankwa na yadema wo erade dia waye entije wasida asidankwa na yadema wo erade wasidenio asidankwa na yadema wo erade dia waye entije wasida asidankwa na yadema wo ye kanche erade se erade dia waye brothers forsa erade je wasida dia waye masompa eni na tiefo nyina wona tie sompa wona hweye erade waye ye hunwuma pa bebre no oguso ye no bekoso aye de erade ase yeda wase papa emma sompa media ni nyina yeda wase ma adwuma wura kofa bai oni ni fie oni ne yire oni ne ma yeda wase wo mo nkwa ho yeda wase oboyini yeda wase ma ni fie yeda wase ma oni na busua yeda wase ma oni na juma ye fo nyina yeda wase sompa media ni nyina 21st clinic hospital ni nyina erade enede yeda wase papa wane akogya yarehwe nyina seda ne de nyina wo sa obi ya yare erade yeda wase yo
ma doctor say ye adwuma nurse say ye adwuma ho ye da wa se papa ema wakoa adwumadi ahodo a wodi ni di oman mu ene oman ahodo so ye da wa se ma na Akwantuo na didie ne no mo da wa se ma brother Foster da wa se ma na yere ne ma ni fie da wa se ma na adwuma ye da wa se ma adwuma mu kitikiti ye meetings ahoro ne na ye ne sori na didie ne no mo Erade Foster se wada wa se oda wa se papa se erade wajen yo mujide se erade obakoso aje Foster obakoso aje brother Foster obakoso aje senior obakoso aje ne ma obakoso aje ne yire erade asedan kan wan kasa le mashandara papa yada wa se mejuma efuo nyina dawa se papa managers nyina everyone all manager adwuma nyina ebesikri na so dawa se mamrante na maba wan panifo erade ya dawa se pi asedanka wudin ya derade ase ma oman no emuni panyina derade ase erade danase la baba le shandara baba erade ya dawa se ma oman no emuni penyina ehimfo wom ahimafo wom ministers wom asojafo anya police fo akuafo teacherfo sukufo nkola yemme ko suku dani danyina omotika mu koba da wase pa sa wodi utumi kase di mofra hu afofi yemme wo crèche enkola wo crèche wona wo primary school university wona wo JHS wona wo SS ye da wase papa ma wo kra won kwa wo hu ni pedua da wase magana mofra da wase ma wiase mofra nyina kwale ko suku nyina erade agudia wodi nuane a wodi ye da wase ma wo hu wonan fofo da wase papa mofra da wase dom nyina sa fo erade mofra da wase ye da wase we are boy and from my faith senka mi wo bribia me de bama erade Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano ana Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano oh we are boy and from my faith senka mi wo bribia me de be ma erade Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano ana Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano oh we are boy and from my faith senka mi wo bribia me de be ma erade Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano ana Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano oh we are boy and from my faith senka mi wo bribia me de be ma erade Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano ana Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de me hunyina be mano oh ana Christ a jimi nkwa wa ma home aka mi hui me de
kami hui mede me hunyina be manu oh ana Christ aje me kwa wa ma humi akami huyo mede me hunyina be mawu ana Christ aje me kwa wa ma humi akami hui mede me hunyina be manu eti me towa ye honyo ewo watumu kwaji nonti Yesu Kristo ne mechefo ayeyi nkani dinda eni emetuwa yeyi ojonda ewo wadumu kwachi nunti Yesu Kristo wone wawone mechifo ayeyi nkani dinda metuwa yeyi onyomda ewo wadumu kwachi nunti Yesu Kristo ne mejefo ayeyi kani dinda edi biwo ho eyede Kristo din ema oyira babefie behumi frini remu o metuna yeyi onyomda ewo watumu kwachi nunti Yesu Kristo ne mechefo ayeyi le mazanda le mama metowa yeyi honyonda ewo watumu kwachi nunti Yesu Kristo ne mechefo ayeyi kani dinda metuna yeyi onyomda ewo watumu kwachi nunti Yesu Kristo ne mechefo ayeyi kani dinda monto ayeyi nyomano nani nyoma yano kware eshi ranka onya kopa monto ayeyi nyomano nani nyuma eyano kware enshi ranka onya kopa monto Yehowa kwa honyo sene nionya no ye kesi ani ye krahi tabia ori maponi bi ento ye
si ori ma la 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 ole la le le masi handala baba le kandala baba monto aye nyomano seni nyoma yano pare enshi ranka onya kopon monto aye nyomano seni nyoma yano pare enshi ranka onya kopon enshi ranka onya kopon enshi ranka onya kopon monto Yehowa kwa onyo sene ni onya no ye kesi oni ye krahi tabia ori maboni bi ento ye monto Yehowa kwa onyo sene ni onya no ye kesi ori oni ye crying tabio ori maboni bi ento ye eni monto aye nyomano seni nyoma eya no kwari Eshranka onya opon Eshranka onya opon Eshranka onya opon Nyami oposro ni asase adie nyina moma yanko tono onya mi obosro ni asasi adie nyina moma le mazante onya mi obosro eni asasi Imonia menyina moma yanku tono Hallelujah Yesu dina ya mama ampo Yesu dina ya mama ampa Hallelujah Yesu dina ya mama ampo Yesu dina ya mama ampa Hallelujah Yesu dina ya mama ampa Yesu dina ya mama ampo Hallelujah Messiah dina ya mama ampo Yesu dina ya mama ampa Amen
Ni ahwodino eye Nyankopon ni diada amen. Ni ahwodi eye Nyankopon ni diada amen. Sani asira nidi eni to me ni awodino ne ya Nyankopon ni diada ni awodi ni nyina ye Nyankopon Libaswande ni ahwodine neye Onyankopon ni diada amen. Ni ahwodi neye Onyankopon ni diada amen. Ni ahwodino Senhor, na equama ninyom nise, radinha kupon, adinha sotum foi, onyuma yekasi, na yewa awa, ya watu wonya kupon. Amo Senhor, na equama nenhum nisse, radinha kupone, arinha sutu foi, radi wunyu maye kasi, na ewa awa, mere sante hine. Wakwa yatune mere santi wonyuma yakasi mere santi ne wakwa yatune le mazanda na mama le mazande le makande le mama zande imale kandale le mazandala wa kwaya tinyo aya mama mere santi hini wa kwaya trini mere santi hini ona wunyuma yekasi le maza
baba mazanda la mama mama eh mazande mazandara baba mazandara baba mazandara baba mazandara mama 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 mere santi hine wa kwa yatene mere santi hine wonyuma yakasi mere santi hine ona wa kwa yatene o na yewa awa mere santi hine wa kwa yatene mere santi hine wonyuma yakasi o mere santi hine erade wa kwa yatene na yewa awa mere santi hine wa kwa yatene le mazandele wonyuma yakasi o mere santi hine wa kwa yatene na yewa awa eti apofu pimpi mokotowo osu ni asasi sorry onyame tumfu peina yenyanui anu na sura apofu pimpi mokotono osu ni asasi sorry no onyame tumfu peina yenyani onyame tumfu peina yenyani yo onyame tumfu peina yenyani abofu pempe mokotubo osuni asasi sorry wo onyame tumfu peina yenyani abofu pempe mokotuno osuni asasi sorry no onyame tumfu peina yenyani onyame tumfu peina yenyani yo onyame kasi peina yenyani namazande imale ibasai mama onyame tumfu peina mazanda lelele abo pempe mokotono osoni asasi sorry no onyame tumfu peina yenyani sora bofu pempe mokotono la mazande mama onyame tumfu peina yenyani abofwe bomra mientonyo osoro bofwe bomra mientonyo abofwe bomra mientonyo onyakopo soro bofwe bomra mientonyo abofwe bomra Mobra mi antonyo nyerade aye abofwe mobra mi antonyo nyerade aye abofwe mobra mi antonyo onyakopo soro abofwe Antonio abofwe omra mi Antonio le kandara basai le ki darabasi hande liki ande la basi hande lihai
Momra mientonyo enyerade aye abofwe momra momra mientonyo enyerade aye abofwe momra mientonyo enyerade aye abofwe momra mientonyo osoro abofwe momra mientonyo abofwe momra onyanko pati asefona abofwe momra mientonyo libasai abofwe momra lebasantale libasai dale la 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 abofwe momra mientojom enyera diaye abofwe momra mientojom enyera diaye abofwe momra le mazane indara baba le mazandara baba mazandara baba le mazande abofwe momra mientojo nyera ya abofwe momra mientojo nyera ya abofwe momra mientojo nyera de aye Sanda la baba la momra mientonyo nyera ya osro ahime mo onyina abofo chani hueshia kotu sorry no eti bomo asemano da tiem kase crown ne wera de ona ye beson oda crown ne wera de ona ye beson oda wana we ya crown ewa nyame nyina mu ona we ya crown wana bofo pem o chaje wana se yiyi wa botire na otanyom kansa we ya crown ne we urade ade nyina sotumfu a wote ho na obeba anobe ya hotefo nso ye de animonyam nyina emma ye shira ho ye kamfo shewudi konkono animonyam ye na hotefo yenso Yerito nyomse yenyanko poye kesi tumi kurano yena hotifo yenso Yerito nyomse yenyanko poye kesi tumi kurano
Oh
Pentecost
Send your power. Yeah, Holy Ghost power. Holy Ghost, send your power again. Holy Ghost power, mighty power. Power, power, power. Papa, Papa, Hong Kong, Ojaman Shaw, La Baba, I'm a boy here, Jano, and then we hear Jano Pentecost, Jano, and two Musa, Lema Zandara, Baba, Le Baba, and you fire, Ojano, and two now, now Kranaja. Emra also Lema Zandara Baba Le Baba Titi Jano Pentecost Jano Emongro Musa Gijano Sister Gijano oh me Gijano brother Dida and then Tita Ojana Nare Emra Osebra my Pentecost Jano enter me crème tongue me so Titi Jano Basu Jano ya Jano me receive Jano and maybe to sound or receive Jano la Papa also receive in the name of Jesus. Receive Pentecostal fire. Receive Ojano and Tunga Wakrano Enyacha Jesus Christ Le Baba Le Masandara Baba Le Mama Ojo Pentecost Jano Derrière Titi Jano Bra Le Masandara Baba Le Baba La Baba Fire Benny in my soul Holy Ghost fire Pentecost fire Hey Fire Benny in my soul Fire Benny in my soul Fire Holy Ghost fire Pentecost fire Fire burning in my soul. Holy Spirit fire, Pentecost fire, fire burning in my soul. Fire, yeah burning in my soul. Holy Ghost fire, Pentecost fire, fire burning in my soul. Holy Ghost fire, Pentecost fire, Le Baba, Le Masandara Baba, Le Masande, Ojo,
Everybody share. Pentecost jano. Meje share. Ankra. Bawda ankra no bay. Wapia wakubamu. Ojano. Empawra okrabia. Akubabia. Hohumbia. No lazandara baba. Le mazandara baba. Ojanento. Eto sensio. Ojaninchie. Eya hohon konkro. Everybody shenija. Okokuja. Emra umusa. Na yeja. Yeshe. Kache everybody say. Anobey. Minya konkro. Ojano. Enter. Ewo Jesus Christ dim. Bombay. Le baba. Masandara baba. Le baba. Le masandara baba. Le baba. Masandara baba. Le baba. Masandara baba. Le baba. Masandelele. Le baba. Ojo. Anope ento. Emuso. Le mazandara baba. Le baba. Le mazandara baba. Le baba. In the name of Jesus. Holy Ghost fire. Pentecost kase oja. Holy Ghost fire. Ho konkro oyoja. Ho konkro kase oja. Ho konkro wosi oja. Nyame ho oyoja. Eneye oja. Ewo Jesus Christ demo. Naka amen. Yedija. Na ya de akọ adiase titefo ni nyeja no eja ni nti obonsama ntumi wo ho eja ni nti odi nkunim eja ni nti okana nafo nyina mpese ogu oja ni nti odum jatumi eja ni nti emansa ka onewufo eja ni nti odi adanse eja ni den sanchre ne brewo wasensanche ni bedi mochi onse umma eja no kwan enye adwuma omunti ena wo na udi nsanchire ni achi ba se oja ne deria se hon konkon ye umu adwuma one na adwuma ne se oye nsanchire ne oya nwanwade ena hon konkon nsanchire ne entuni wachi ewo Yesu Kristo demo oja ne mperi wo umu sa endere wo umu sa endere sa oja no twene se oye ochi ginafo ojina yachi And according to John chapter 15 verse 26 or say na wachijina fua mesomano mabre mufri eja no nchen no kware honhom no a ofri eja no nchen no oba se onya ba oba onu na obedi mo ho adansi ono obedi me ho adansi na mo so mo bedi adansi efise mo ka me ho fimfiti ase se won konkron ka ho a wudimi ni adansi wudimi ni Yesu Kristo ho adansi na wan kasa nso kra wunya adansi bia won konkron fa adansi embrao ewo Yesu demo anope no kure ho ho no oyo ochiginafo osisa onyaba kase sister Hong Kong waba Yesu Kristo frasa asisu kodru wosuru se kukuro ena osoma bochena osoma eja ne honhom se one ye metna adiasi one ye metna na one ye neti Hong Kong oni ye metna hallelujah
Oni ye betra. Praise the Lord. Na onu oyo ochijinafo. Edi yen ye wo ochijinafo. Kasa me wo ochijinafo. Kasa hon konkron. Wo na wugina mechi. Wo yo ochijinafo. Ene ye gya wo me mu. Wo ba tetefo no so. Wo wura wo mu. Eja ni wura wo mu. Eti wonya kokoduro. Eyi suro ho. Eyi ahopopo ho. Eyi faria ho. Eyi hu ho. Se hon koko hye wo mase twomo a wo ye nipa abambuo beba na eso honhom no ebe Kenya ne ho ama edi ne etonye se Kenya wa sorry erade onya se edi honhom ne Kenya ye ka sorry no a enye blog dan no enye hwehwe dan no ne mo wo ne asori no me ni onyankopa sorry no me ni asori dan. Obviously, broke down the day, no, because CMC and Sonia Rianchi, Anna, teacher, Nemo, many are sorry, no, or Timmy. Ain't it us Kenya, a sorry, no, Kenya. It's a home by say, Kenya. No, old China, yet see. Castle China free. Hong Kong China free. And then you jaw me. And never me who jano, ye jaw me creme, ye judge me so, men pie bomo, ye jack come home, ye jack me so, ye judge me so, ye jaw me mo, ye jaw me mo, or chigirafway, or chigirafway, Hong Kong, or your chigirafo, ye jaw me mo, to a budria, a can't tamse, yes, to look around tamse, yes, to look around who need that. Senor, look, a cobra, what is it? Revana. Okay, me can show kesi o fi he ya what you say tano kura ye mfa ye nansi ye nante so sa just ye fa kodo ye twa ye tra kodo just ye fashi epu kesi epu kakra kai Petro o fa so bi ana onam so te se dot anwia onam so te se asase mighty what you say edu baby no na konkoro maye no was say the obu anama fa posokura onimu no the onu ye bie nanima no was say wo woni onyankopon ate asefo ba no was say enye hunam ne moja na yiche meja wo so the eja no bie nani mani hu Yesu Kristo so ye oba no edu ba bia na honkonku ja ewura ni mu no na ema no so no enam oba bi so otwa toro odinane ne master 3 times na okoko soon na ejane baya no hey Pentecost ejanu wura Petro mu no na osore ye no hey wase na mukura tumi bem ahodi bem ena mode kasa wase Galilea wase Israel mrantie yese yetie mu anase wase yetie nipa ena makura bi so mananu katumu wanhwe yie no ma ho kwan ma oje na wura mu beifo ketua bi o ofie beka wonu otu obe silence mu am wo fie ho nyara emfa woni se waba asuo emfa woni se wakọ asole emfa woni se wotua wo tight emfa woni se wo konyanka fie emfa woni se wo ye moburu ho ade beifo ketua bi di nija boja no ebe ma wo wanu akatu ko wo besuro samantenti bi be ma wo wasuro no ana Pentecost ja empomra ewa Yesu o janwa eba Petro mu no na afei etu suro ho etu ehu ho etu ahopopo ho ema na bemu omuo no na o shede na o konanim eye janwa kase Pentecost ja anope bawra mi yeja la ba ojano endere honkonkuja onyame konkuja oyo chijirafo ene o ojano enso omu ejanu nso omu o chijirafo uyoja honkokwa ye chijirafo uyojo oba yajanum so uyeja wura omu yeja wura mimu yeja wura tiefo mu yeja wura hwefo mu wana wote echichiri menchen ewradie se obi je dumu a empa boyimo soja
so uja was half on mu, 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 so obija motion shine so yegusu wa ni mu a ejanen kanso umujan kanso bio yeja Ewurade ma wo kra nyeja wo twuginafo no onyeja wo mu no kra honhom no onyeja ewo wo kra mu wo kra nyeja honhom nyeja oni padua nyeja la ba endara ba la ba in the name of Jesus Christ yeja la ba sister bompai brother bompai wo me bompai papa ye bompai say Ewurade nso ni ja no oja ne nare wo mu honkonkru ja ne ndare endare wo mu eno na wo bi ntumi wo eno na oja ne dare a say oja ne dare a why na betumi wo aboa bi esroja yeja ewa adwuma mu ho na wodija akọ ho akwantuo wutuo wodija akọ ho Ewurade ma wonye ja sa ewo Yesu demo na ba mo konkron sabra beniyent nada wo na woka satitimre ewo sare no so mo konkron sabra beniyent nada wo na woka satitimre ewo sare no so sabra mo kron sabra bekasa ewo ye bra yiswo mayate one nyame honhome sabra no kware home sabra bekasa ewo ye bra yiswo na yate one se ube bia wo mu a baby a wo bia wo dam ho wo fie ho wo adwuma ho oja no ebe pawura wo eya honhon konkron ono wa ya adwuma wo mframam abiase oya adwuma ona mframam sa wasi na Pentecost da no na wonyina ahia na emframa bi boy ehum bi atese mframa ebo frisoro na ebe seda ne mu nyina ama ehum atese mframa eye ho konkron oye adwuma etimi da ne ho adi semframa anope baby a wo bia honkoko baby a wonkrofo bia honkoko baby a obi shabia anope bofa kra nyina so ewo Jesus Christ demo honkoko bofa hunam nyina so ewo Yesu Kristo demo honkoko hie egu hunam nyina so honkoko baby a obi biara yeshia se nipa ne join ne heavy Akwantuo prayers nkwania onyame hohome no kura hohome Pentecost day anope bofa kra biaso another bofa hohome biaso akra bia no homo hokoko do your work hokoko yawachuma hokoko bofa kra biaso yejasa bakresu kaise mini obi bompa nipa no wakra menene bompa yesa giri na onkoko touch no okowro my onka tonso da prekope na onkoko bonasu phone so na basandara baba o katos na fe na onya onkoko adomachede na o ma prophecy hey honkoko adwuma hoya na eye wonderful wo be bia wakoma mu anopeya ye hwemudie mu a honkoko
Why ye bida? Tete nano. Oba. Na ye bresonso. Wo ha se. Woni ye natie. Wo yo chijinafo. De wa bie na komam. Honkonko basu. Said the ye wa boy yesuo no. No ma yenya emu adoma chede no. La baba. La basanda rababa. Le masihanda rababa. Anope wo janam bonfa wo kraso. Sister anope jinya me honkonkro. Oyo chijinafo. Honkonkro. Oyo bofo. La basihanda rababa. Ojanu tungra umusa. Pentecost janu tungra umusa. Honkonko janu on tungra umusa. Sesaya bia humusa. Ojane ba. Eya wodia. Sa boshe wo was eyeye ne ye ma. Enu ye nchirimu ebebe nyina. Ete woka honkonkro. Woka ho. Emane nyakwa. Honkonkro no wabama. Sa wonka ho a. Wuntibi ninkonim. Wuntibi nya papa. Honkonkro na boaye. Anope oma ojane ntawo krem. Enso mu. La basanda rababa. Sambra. Home concron. Sambra. Vekasa. Ewa ye breiswo. Na yati. One. Home concron. Sambra. Beni yent nada. Oh, now can Satiti brave. I was sorry, no so. Sambra, no quarry home. Le Mazande, le Baba, le Masandaraba, le Mama Zande. I was sorry, no so. Oh, ye ocha, de trema, wo besya for no so. All day nam, ne ahode, kawasem pano. Kasa hon konkron, wo ye ejani to me, down where do you say to me. Sa hoden bo sampa ene me enko hon konkron oba ni tumi na hoden emra wo so ewo yesu de bompai hon konkron wo ye tumi anopei ma wo tumi no emra se de wo ma ye janum tumi a odi chinan ewo no kuranum odi chinan edi wo no kura ho adanse yenso edu yenso hon konkron da ho adi se tumi ewa ye krem ye honhom ni peduanum ewa yesu dim hon konkron mami tumi no mutumi no dia omimu se de udia wo ye janum no udia wo ye nanum no la ba bo sampai no la ba Holy Ghost fire. Okache Mary say, above one of the Kache Mary say, who obeyin say, now about Mary say, minimo be mebia. Na asma wo kan die, eyam asumuna. Na we die, ebe ye den. Ena bam. O say, hon konkron beba wo so. Wa. Na de o osoro na ho den. Kasa no pay, mi hia erade wo osoro. Hon konkron mi hia wa wo fi osoro. Mi hia wa ho den. Kasa ho den meja. Mame wa ho den ni bi. De wo osoro na ho den ebe ba wo so. Kasa Jesus, mo ho den mra me so. Kasa hon konkron, wo no ho den fo no. Mo ho den mra me so.
wa ho de mra me so wa ho de mra me so emra me so na me kra nya den me mu ni ba nya den me mu ni ba nya den na ensi ni padua no e wo Yesu Kristo di ho konkron wono ahoadefo ma me ho nya den e wo sunsum ma me ho nya den e wo honam ma me ho nya den e wo mpaibom ma me ho nya den e wo wasem bompa nyame konkron ono na odi ahoden ne ma ono ma ya ahoden ai didi bone so ono ma ya ahoden am yetumi di ade papa ono ma ya ahoden fra no sra no se won konkron da ho adi se ahoden onyame hohom embraw so no kra hohom onsane emeshawma e wo Jesus Christ edinemo. Yes, Lord. Sambra home konkron Sambra bekasa ewo ye breiso na yati oni Holy Ghost fire oh konkron oja kasa Yesu Kristo ya dawasio aha eye Sompa 93.1 osuma ugusua one yensumi eye heaven Akwantuo osi we are for heaven not what Jesus say not for hell. We are for heaven. Oh, you say not for hell. Oh, not for hell. Hell, how do you? Yeah, my name for Hokra. It is a Hong Kong no. Oh no, you journey to me. It is a Hong Kong Kaya Homa. I say, I see, and you will see them dano. Say yara nebeye dem edano say yara nebeye onyame honhom beshishe na wafana yefro adina koma na yefukun honhom beshisho now I find I fall. I did not come. Now you focus. The Oya Radia Fro. It's a Hong Kong baby. Yamima will be a Hong Kong go social show. Now you are here every and now I do. What do you? It's the one a car all by next China. No crown home now or near Betnan. Oguso hwehwe ne nkrofo ti wonam ya senka so oka Korinto fo mo se waye ye abofo eti yen wunya baji Yesu Kristo di se wo ma o waye abofo wanimwe na wasimwe hallelujah na wo ye nyame bofo yi onam so etufo onam so twiakra edema no wase ho konkon ne ba ono na obema yedi adanse na wo so be di adanse ti obi nka wa danse enhye onkonkon oye dansefo onyame honhom basehwe na wafa na yefro odina koma na yefukun eti honhom a ewo ye na Awurade Yesu Kristo bono ni wo sorry ne honhom na ewo ni mu no bra woni asuafo ni nyina hia Galilee no na woni won edin komo no na honhom no ema na so saa mununkum ne je no na left no na fei ne nan kosoro na one asuafo ne ntam na okosoro na mo hwe no na opegya honhom ni pegya no na pegya no saa na afe wadu wapampam wadu on level no wo hwe ni say ya hey edi eni owu vida oh koko ompongra sa no be ye obehwim ye
Munkum je no na Kristo ko na okosoro honhom ne ne ko ode ne ko no ode na wura munkum no ode ne ko ha entamala omo hesuru say ya eno bofo odu hono fe eno bofo firi soro eno ba erade ma yenko heaven heaven be hede abofo firi soro eno mo baba ka je emrante mu jeje wo se Galilea emrante e Kristo mo eno mo hesuru say ya yes omo hunu se wa fa no ode ne kono obeba sa enti da yes baba yes ne honhom na eye honhom konkon na okoya ode embra ye na obe yo chigina fo e da yes baba no yen obet se steam magnet adiase ne honhom no ebe tache na ehwim ye ti Pentecost ye onyum bi osi obehwim ye afamurunkum ye mu akoye ne janchen osoro honom yakoma ebeto yenyem obema yena kwaba yena koma ebeto yenyem obema yena kwaba obeshemu yei afa murunkom yemo akoye ne jeje osoro hono yakoma ebeto yeyem obema yena kwaba. That is Racha obehim yei every ba erade behim ye aso won bie wani ye wo kro fofro asase fofro hallelujah nya mini kro oh Jerusalem fe hallelujah nya mini kro oh Jerusalem hallelujah nya mini kro oh Jerusalem fe hallelujah nya mini kro oh Jerusalem fe hallelujah nyamin kro oh Jerusalem yetie radiasam na yabompai hallelujah eradi ni kro oh Jerusalem fe Jericho my papa bimo Jericho my papa bimo Yebeko my papa bimo Yebeko Jericho kakra Jericho yenam kwaso Jericho Foul Bible. Yeti erade asem na nyomo ode ka asem no ho ema yen nie. Obi emo mi fo Yesu so emo mi fo Medi matam fo so Ode me boni achemi Obi emo mi fo Na Yesu
my time for so. Oh, they me bani me. Jesus Christ, oh, ya don't fool. One share me bonny so enemy any. One many was see watching me free. Oh, Jesus Christ, oh, yeah, don't fool. One share me bonny so enemy any. One many was you when you Obi Mummy fo Jesus so mummy fo Medi matam fo so Ode me boni a chemi Yes Awurade asem na ye gina so abompa enti me de Awurade din sraw men na wate na ye nam asam no so ene papa ebedi nkomo ade ase Satan kura no okọ Christ ho no okotui enti wo ne me e wo se ye hunu asam no na ye hu de atworo no waka na ye gina so ni edidi nkunim enye bibia ne betumi de adi otwease no esu nkunim se Awurade enum asam de se yen ya nte asam papa no na yamfa asam pa no amfa anya dwuma yentumi ni otwease no so obonsam no owodada no so da enti onipa tie Awurade asam na tie na ye na enkwa atumi adiwachi. Praise the Lord. Ene asemu a Awurade Nyankopɔn nam ne honhom so edi ama me ne wo se yenni ho nkomo na yenyina so emmo no Awurade mpai o say justification and certification and certification bimbuo ene ahotie obviously enia osurusuru Nyankopɔn ema meti o the comfort bimbuo ene ahotie justification and certification. Now according to Romans chapter 8 verse number 1. Yesu Kristo oye odonfo wan shame body so enemy wa mama ni wenwa si we me free owum obi emu mi fo na yesunsu emu mi fo yedi yatamfo so odi ye boni a cheyen enti fa wojota natural bi ya doto your notes enti ye radio ne keke enkonko he social media ne keke Facebook no enkotwe keke nemum dwumedi ahonkonko di edi nyina ne di akire saa what is it? Romans chapter 8 you know or see na afei
Afobuo biara ni ho emma wona owo Kristo Yesu mu. Yedi besi won ye besamba. Hallelujah. Se okanse ebimbua. Na je se ye wo afobuo nso ye de be e wo ho. Se de wo ewuo ene ye wo nkwa. Eno ye wo bimbuo ene wo afobu. Na ye ka sa niema we mienu emu ade ya si ye ba honam famu a ye honam nti ye di kan ba honam abie niema so kakra kire na wate ase de awura sunsun se honam fam onipa ne nyonko nipa nya asem a na asem no ne ka etimi ne ka ye dene a ekopie court ne kopie court a ye wo lawyer for ho ye wo judge for ho ye wo magistrate for ho ana mebo wona okeli nsem ehwem edi asem onyankopon de saa ne ma no ama enipa ma di bi aduadue mu wasase so se onua no onua nya asem a ye di asem na se ye di saa nsem no wo court a de ye bebua no of efo no yetimi chesika kasi yetimi di 23 so onya de ontie se sika no so wanya yetimi timi di no kotum bia o de say ye cheli no bia ye de ne ko foreign square yes ye cheli ebu akwan so ye ntwe sika nto no so na sam no ye nyi ni sika ye cheli no wo mabiem ebu onso so a wodam ni bahu ani akoyi uni ayde ni akokum ye wabusuafo hu biem ye bua ni kumfo ade sentence to ye bua ni kumfo nasam na ye di no wakoto wanya kamafo wadi fo e wasem no na ebu onso so a ye bua wo first answer yetumi de to prison na ye de to prison sa na wo da prison a esu prison aduane a wudie de wo wudi ni fie no nya ni prison ho wo de da koya bomodin ko prison ya so ko hwe wo no a oda prison wo betumi akọ ensawam akọhwe ana enkran ana se wo betumi ai bu ko 30 you dey say oko kumase ene nkran ya obetimi anya police station baby a ye de nkrofo agu prison no ko ewo mani ko ewani su ade baby a omoda wonya dabre papa ewo ho ena wo da prison so a wo ye adwuma so e de ma aban wo ye adwuma akatua no emma wo ho aban ena wo ye adwuma ma no tu wo se no makwaji bi a plot bi o makwaji asase bi yes prison for kodo o makwaji kwan bi prison for na ekoye hu adwuma na aban agi sika no ede wo de ye ne niam wo da prison sika ne fa prison da no hye wo ho no amen because ye one for wunya duane a wo pani cause ye bua wo for wonam fam afobuo ni seseya emla ewo ho no kakra me comfort minim ebia na wunim more than me what you see na se ye de ba huhum nsoso onipa ene ne bofo no enya case kase onyankopon bo ni wiase no obo ni emanyina no obo nipa se ni suban so ne nsa so
de niema nyina hye nipa nsa ede nhyehyeye ma nipa hyehyeye niema de nipa tena bia eho ye nionyam a garden of Eden no Nyankopon de hyehyeye ma nipa enipa ebu Nyankopon enum asam so ema ne beye bone presim hyehyeye oba de no hyehyeye ma ne bofo oba de hyehyeye ma na body no entumi anya adwuma etie nam so ema Nyankopon de mra tie ni Nyankopon benya ntokwa yani ni benya case enti na Onyankopon hwese sa case no obafa kwan bia so na case no adai case da sadie edi kan kire honam famu de yebua no fo no yetimi kunu de yebua no fo no yetimi jeli no na de odi nkunum de yetimi to padagu no ni yayi no na nani aje ne wabefi amen kono de honam fa yebua no fo Nyankopon ni nipa yehyehyeye me nipa buso enti Onyankopon de mra edi me nipa sa de wei se nipa ya obeye free enipa anya onye free enti Onyankopon asam no awode me nipa no ebeye emra hyehyeye ewo nipa ne bofo ntem nana emra Nyankopon de me nipa no na emra na anote na emra no ekum emra ba ko se obi bo wa boni bi obi ku wa kuni bi na nyamra na emre na yo si ya de ba yesan de ba honam fam enipa fam a ye nipa fam emra ben dodo se ni nipa yen yebetimi edi so Ghana kura ye man Ghana yebusa ye ho se Ghana yetimi di mra so se woko parliament ya emra ye yempanifo no kura ahyehye no emra no wo mukro mu dimi ni so President Mahama obeka no kura ono akwa ne mra no wahyehye no ono akwa mpontimi ni mra so so hwe abrofo kura no aye beka se abrofo de omo ye hwehwe ni mu ehwehwe mu ye no broni kura no edu bebe omo tumi ni mra so emra ni di wo tieka emra ya de eho asem ka na eho asem ka edin enipa ben eno wasasi so betumi edi emra so feko no Ghana ye mre bi kura no a ewa ha no meka se ebi no kura no na ebi yetimi boye homodi di soso edu brebia na bebre na buso se obema enko oba eja nan so oba enko bema eja nan so samara no ya sato nkuro nketua no enu ye kuro akesi kan no na yensisi fie na obi amfa toilet and bath on hyehyɛ won efie mu na yekɔ agyanan wa ponte yes oba agyanan oba toilet oba bema nkoso enso nei samara no komagima di sɛ bebre no ato ogu naka amen na samra Onyankopon de me nipa enipa ntumi eni mra no so ne brade twetwe senko befa saa emra no so etumi enya enipa a obo yen
aka yen ni onyame abom efise boni betete ye ne onyankopon ntem fise onyankopon no awote ono no oye kronkron ne hote tisa wo ye boni a untimi men no wo ye boni a untumi nkwa ne nche enti enipa ye boni ema onyankopon afobuo ebe de nipa so ti nyankopon bu nipa nyina fo boni nti onyankopon bu fu hyew ebe de wiase nipa nyina so boni nti na ye wo afobuo boni nti ti na yentimi men ye mbofo no ye ni onyankopon tem ate na esanse onyankopon boy yen se ni suban so ni nsa so nti na otena enti mra odema ye na janom edi yenim kai se eni wo munye we nipa nye we no opekwan bi aso se enipa ne bofo besan akabo mu bi but emra no entumi ama ye ne ye bofo no ankamu efise na emra na ano den na emra ne kum emra na ntumi ama ya nswen emra na ntumi ama ye ni bem ewo onyankopon enim ama na anye yi praise the Lord enti onyankopon hyehye ya ona ne dom so esa de bai be ebesi emra na nemse eni na etwase meye biribi fofo na ne nyansa mu no ena ode ono ankasa ne doba ode ne kra ede be wiase se obefa ne so na ode agye yen afi emra enum na amayen yenya akwanya ene yembofo no asa akabu mu bi wa emra ne de entumi ama ye ne yebofo na nkam enti onyankopon nam ne ba koro no so ani din di Jesus Christ no ode ne ba ema me ene wo se ye gini dia ye gi ye ne wrade Yesu Kristo dia ye gi na samuni edia na ya fa ni gidie no so every emra nanka ekuyen emra na aye enome da ye nso no ye nam ni gidie no so ama ye frisa afobuo no na yaba ne bimbuo emu enti ebimbuo no enam emra so ene be me nipa yebu ye mbem emra mu de wanfi mra mu emu nipa bi abem tieni yi wanfi mra mu emu nipa bi abem nemu ofri Yesu Kristo mu chidie so ena wabu enipa ebem enti se enei se wo pe bimbu a ebema wonne obofo no entem asaye baako a agi se wogi Yesu Kristo edi hallelujah asemwa edi kan ye nyankopon de ma Adam and Eve no wo mantimi handle asem no anso asem no asem na ye nkwa no o mantimi anji nyankopon asem antum e wa Garden of Eden na asem wa ye nkwa toso mienu no se de wa chiwa bane de no wo nkwa na de wa chiwa bane ne no oni nkwa na nyankopon bufuo e dan so na yeka obano ni Jesus Christ onunumu enda yenya ebimbu and according to Romans chapter 18 was afedi
bi ni ho emma wona yene e wo Yesu Kristo enti ewiase nyina ntese se woni Yesu Kristo mu a onyankopon wa pufo afobuo wo ho emma obi biara obe reject Jesus Christ obi biara obe reject onyankopon bakuru Yesu Kristo no wonni bem ewe agya nanim. Praise the Lord. Na samra teteno onyame de ma nipa ma adifo no omode ye adwuma me kai se Yesu ba asase so no samra ne na ho na obabi ni bema bi ekobo adwaman na wana twama momu no ena ye kire oba no nko a ena ye di bosa no hwe bema ne oba kwa yes alien wahu ye yi bema ne frim emra ne de ni mema ne mo ma ena sa mra no ne di wo Emma mo emra nukum emra na nyi mema na yima na yama bema no ade ne ho na oba ne di na emra no enya no titwere ne se ye de boasan ne okopie Yesu anim laki okopie Yesu anim na eno na enyon no ho baaye no na omude boasan ne kopie Yesu anim ne Yesu sei mumu de wonya bone no nto bo no na Australia sei won ahonim ebua won fonti o kai se na no ko obi yire ho o kai se na no okogbo adwaman o kai se na no ko wie obi ade o kai se na no ko sisi obi o kai se na no ko twa atoro ni nyina se yesen eye bone mumu de wonya bone da onto bo no muhu se na no ko wie obi ade m ko twa obi bo ade m ko tu obi mankan mi ko tu obi obi banche ko diti obi nunum ko wie obi pe ni nyina ma ye bi ko wie obi ko sua na osi wanhu obi ya ena Yesu ma nani so na oba ne nkwan ne gina oso oba wato afo no we wo moko eni Yesu obi emu ufo de ya eni emenso mi mu ufo na ko enkoye boni biem na we ama woso obi emu yefo Yesu so emu yefo oye di ya tamfo so odi ye boni ache yen eno no se eni na afobwo bi eni ho ma wona wo Kristo se anoba wo be twani ato Yesu Kristo a boni bi a wa ya ode be chew na Jesus Christ mu gidie no ebeji wo fi afobwom na obebu obem yei waje ya fi afobwom na wabu ya bem ti na ye ka ebimbuo ho asem ekiro. Praise the Lord. Afobwo bi ani ho emma wona owo Kristo Yesu mu efiri se Yesu Kristo mu jidie no ajiye Yesu Kristo mu jidie no ajiye fi emra ajiye afri honhom mu emra ne kwa honhom no ajiye afri emra enu menumu na de emra no
emra no ne owuo ose na de emra no eyeye no na de emra no entumi anye enam honam emma no ye emra nti onyankopon soma onu ankasa ne ba bone honam suban mu ene bone nti na wadi bu bone no efo ewo honam mu enti ne Yesu Kristo onyankopon de na ba ewiase amana be bu bone ehofo e de amaye amen wo bu bone hofo e de amawo enti se ya kenkan Romans chapter 3 hono no a yentunu ka enhwe ho mra sisia Romans chapter 3 me ba cho ya chro Romans chapter 3 ya chro ne begina so abompai verse number 24 Ori amame free 21 na afei wakwati mra ayi nyankopon trene adi eho adanse ena emra ne adifo di na eye onyankopon trene a enam ye na Awurade Yesu Kristo mu gidie so share won a ogidi ye nyina emu eno aba won nyina eso nanso ye biara nim efise onyina aye bone na onyankopon ni onyam abo yen nyina ye bone adam mrato de e kan wiase nyina adam mra wode to ye emame ne won so ye to nyame mra te wo ba ne nyina na adam bone no na ewo yen so dada efise ye free nase hallelujah osi na onu na onyankopon okay na ode nadom enam ogie a ewo Kristo Yesu mu no so ode nadom enam ogie a ewo Kristo Yesu mu no so ebu wombem ebu yembem mekanisa onam nadom a ode nam Kristo Yesu Kristo gie a ode age ye no ebu yembem kwa ono na onyankopon de no esi ho se empata de a wonam gidie eso ewo ni moja emu na wode a kire ne tenene se bone a woye kane no wama no atwam onyankopon ebu aseto enum enti ena wode a kire ne tenene no ewo ebre eyimu na ono ara atene na wabudie ofri Yesu ehu gidie mu no enso ebem ama no atene afei ahohoho a ewo hene otu afei watu no ahohoho a wo hene afei waida watu ahohoho a afri mu enam emra ebem eso wose afei ahohoho a ewo hene watu afri mu enam emra benso enwoma de he ana enam enwoma bi so ana dabi nemom enam gidie emra so efise wabu no se wakwati emra enyuma edi gidie ena abu enipa ebem wakwati mra enam gidie enam Yesu Kristo su gidie so ena sese die wabu nipa nyina ebem edi sese enye emra enyuma enema yenya bimbuo ewo ye na Awurade Nyankopon anim nemom onyankopon nam ne ba Yesu Kristo so ejidie no so se obi biara obeji Yesu Kristo edie no se nipa no
ɔse ɛsɛ no Yesu abɛgyina hɔ onyankopɔn ɛde Yesu Kristo abɛgyina hɔ sɛ empata ɛde Yesu Kristo gyina menewo yɛne nyankopɔn ntam sɛ deɛ wapata yɛn ɔtan a ne da yɛne nyankopɔn ntam no korɔ no yɛkɔbɔ yɛ no konkonsa yɛkɔdi yɛ no abrabɔbɔne a yɛbɔ yɛ no a ɛma yɛ ho asoɔde a yɛyɛ no a ɛma nyankopɔn bufu yɛn no onyankopɔn de ne ba Yesu Kristo abɛgyina yɛne ne ntem ama sese wapata yɛn ama sese ɔnam ne mogya so mogya wo behwie gu yɛ no so ama waka yɛne onyankopɔn abom wayi bimbuo no hɔ ɛna ɔde wayi afɔbuo no hɔ rather ɛna ɔde bimbuo ɛde abrɛ yɛn. Praise the Lord. Enti Romans chapter 3 no wasi na ɔde nadom ɛnam ɔgye a ɛwɔ Kristo Yesu emu no so abu yɛmbem ɔno na onyankopɔn de nasi wɔ sɛ empata a ɛnam gyidie so ɛwɔ ni mogya empata no ɛwɔ ni mogya no yɛyɛ bimbuo no ɛwɔ Yesu Kristo wu a obɛwui ni mogya no ɛhɔ ne yɛnya yɛ bimbuo no efiriye. Hallelujah. Enti nyum sɛ ni mogya na dibim Yesu ni mogya na dibim wayi yɛ firi bɔnim wasa yɛ nyare wanyina wagye yɛ firi ɔbonsansɛm ni mogya na dibim. Enti wasi onam Yesu Kristo so edi nesi hɔ sɛ empata a enam ni gyidie so ɔno ani mogya no mu edi akyerɛ ne tenene eti yɛn tenene no ansa na enipa yɛbɛtumi anya tenene no enam Yesu Kristo ni mu gyidie ni mogya wo behwie gu yɛ no ɛna ɔde apepa yɛyɛ bɔne a yɛyɛ ma yɛhugu fi yɛwɔ nneɛma bebree yɛyɛ a ɛma efi kan nipa na yɛntumi nkɔ ɔkronkron ni nkyɛn Awurade yɛ kronkron Awurade ni hu ni fi enipa soɔden bɔne a yɛyɛ bɔne akɛseɛ ne ketewa no ɛde efi brɛ yɛ kra ebi bu sɛ efunu ho adeɛ ebi bɛyɛ dɛn ɛkɔ abosom so ɛyɛ fi edwama mo yɛ fi atoro ɛyɛ fi nanti twitwa yɛ fi adeyɛ ɛnada kontompo ɛyɛ fi adeyɛ wɔyɛ sadeɛ no a sunsun fam ɛte sɛ deɛ wɔde atɛkyɛ ayɛ wo ho agu fi ɛwɔ Awurade anim ɛno na ɔde Yesu Kristo ba ɔse na onyankopɔn nam ne ba no so ni mogya so apata yɛn ɔnam ne gyidie no so ni mogya no mu na ɔde akyerɛ ne tenene sɛ ɛne bɔne a yɛyɛ kane no wama na atwam ɛne bɔne a yɛyɛ ne kane no ayɛ deɛ bɛn atwam enti kane no a na yɛnim Kristo no na yɛmɛgye Yesu ni yɛ no na yɛbɔ brɛfunu wɔde aseɛ na yɛdi atoro na yɛfa yɛ yere no makyi yɛfa yɛ kunu makyi na yɛdaadaa nipa sɛ deɛ kane na meka bi akyɛ na medaadaa mmarima gye mmɛmɛsi kadi na bere a mebɛgye Yesu Kristo di ɛnɛ Awurade wayɛ dɛ bɛn wama na atwam kane no na yɛnyi Yesu ni yɛ na yɛnyinsɛn kɔyi tugu ɛnɛ yɛbɛgye Yesu adi yɛnyinsɛn kɔyi ntugu biem te saa bɔne no a yɛyɛ kane no Yesu Kristo ayɛ dɛ wama na atwam eti nei sɛ wagye Yesu adi a wonya de bɔyɛ ni biem Awurade sɛ memo amaneɛ sɛ obi biara wagye Yesu Kristo adi ɛwɔ no kura gyidie mu no obɔne a woyɛ kane no ɛnra no Yesu Kristo ɔnam ne gyidie so ne mogya so
what ye ye free ho. What born in the term. And to one here, ya Satan bet to me a cassette, I didn't say. Born in a wayano. Onyango bon fanchel. And on the radio suma me one chance, I mean, Kanjira will say. Wabubem. And Tina Eradi Yesu Christo bimbum. And Sawachi said your catcher or banner say. So be a move for the year. And ya means to be moved for anti quat and quiet bonny beam. Now the we am also. And there are things that or ban one coboja may be. It is a yaba Yesu Christo mua. Yabaji Yesu Christo this kukura. It is a canina me young concern. Yesu Christo mujidi and wama concern a gem. Et the ancestor me de mano eka atra. Asemwa mi unu kwa asem de mano kebiem. E santin say e moja no a Yesu Christo be hwiegu odi apepa me bone no. Why de wodi amane twam. Enti wan hwe ya Satan be kasa kira wo say nyinse na uyitugu enyame mfa ncheo. Enra ukofa wo yirechi ewrade mfa ncheo. Uko wie nkwamu na mwe Jesus ani eye bio. Enam yetimi yini akeka ho. Ni adade atonkwanu. Ya ye bida. Wadi asie endi nanu tito se ya yankwase apen. Eti no se so bi ba Kristo mu anu aya bode foforo. Kane nioma no na etwam. Na afeni me nyina aya foforo. Anobera dese me mo obi amane a wotie me ne se. Yeni a wo Kristo Yesu dum afobu obi ni ho. Satan to me move obiem e wo bone a enra wukodi. Se na obeji Yesu Kristo adia. Odo bone a wo ye no nra no ode be chew na ebetwam akọ. Se wa ye anro bampo pen. Wadi obi ewu, wadi obi ewu. What you tuo akoshu tu obi nasa wo chi Awurade Yesu Kristo dise wom na wonu ho sa menya anwo ba biem etuo no mintutuo minfetuo nkokoro no bobiem na wonya adwen sachrai foforoye ema ho se wonya biem Awurade se wo ode obone achew Obonsam ntimi mua wo fo ewo bone enu a wo ye ye ho enam Yesu Kristo mu gidie nti nemo sa wanye Awurade Yesu Kristo ni a afobuo no da so etwen da tia nkwa ama ubeyi wo bone anosen Yesu Kristo refre wo Odin kwansori brewo Adom kruwa no ayemebu oso Yesu Kristo refrewo Odin kwansori frewo Adom kruwa no ayemebu oso Adom ayemebu oso Adom ayemebu oso Adom kruano ayemebu oso Afei efrigidiemu ena odibu yembem enti Yenam Awurade Yesu Kristo so wo Onyankopon fam asomdwie Ono so na yenam di gidie enya adum yi ayewo mu eno ekwa na yanhohwa yenho Onyankopon ani onyam ani dasuo mu enti sa woka Romans chapter 5 sa wo fidu mienu hoba na osi yenti said enam nipa baako so ena bone ba wiase na owuo enam bone so ebae esa enipa nyina no efise onyina ye bone no na osi na bone ewo wiase ansa na emra no ereba na emra no eni ho
ɔse na emmra no amfa bɔne mu emmra amfa bɔne mu akonta nanso owuo edi hene efa Adam so besi Moses so wɔn a wɔyɛ Adam rato de sɛ de na meka no ne nyina ya tomra wɔse na sɛdeɛ emfomso no tie no na adoma kyɛdeɛ no nso ɛteɛ efisɛ ɔbaakofo emfomso nti enipa bebree awu onyankopɔn adom ene enipa wɔse onyankopɔn adom ni enipa baako a ɔne Yesu Kristo ɔno mu adom akyɛdeɛ ɛboro so ma enipa bebree. Hallelujah. Enti adom a onyankopɔn nam Yesu Kristo so ɛde ama ewiase nipa nyina sɛ yɛmfa ne so nyankwa no ɛboro Adam deɛ no so. Praise the Lord. Yesu Kristo adom no ɛboro so ɛnam nipa baako so ɛna bɔne tere wiase nyina ma owuo di hini wɔ nipa nyina so men no meka nipa nyina nyankopɔ bufu nipa nyina na sɛ de nipa nyina ntie no ntie ne yese onyankopɔ de na dom kɛseɛ ɛnam ye na wurade Yesu Kristo so akyɛdeɛ no brod so adom no aboso adom no ɛboro so ne nyina ne sɛ obɛba bɛkyie di. Hallelujah. Eti said ye nam nipa baako so a bɔne ba ensa na onyankopɔn nam Yesu Kristo so ɛde adom eti ɔse bɔne no ebu afɔ enam nipa baako so ma ye yenya afɔbuo na sɛ onyankopɔn nam ne nawrade Yesu Kristo bu gidie so wabu nipa bem wabu yabem eti afɔbuo biara ni hɔ emma ye ne ye wɔ Kristo Yesu. Sister wɔ Kristo mu ana brother wɔ Kristo mu ana anase beto sa brei Yesu Kristo ayabɔ ne ho dawuro kon what de ba wonyini ni wo honhom ani ni mu anopai sa wo de wo akoma nyina wo de wo kida nyina wo de honhom nyina ebeji Yesu Kristo adi no ma ho kwan na owura Yesu Kristo no wo de na ye wawura de ene okra agye nkwade a ene obebu wo bem ene afobuo biara ni hobiem emma de na Satan ebu mu fo no Yesu Kristo ndi wo bu bem. Praise the Lord. De na ye di ho fo no according to Romans chapter 3 hono no wose afede wo ma bone na de atwam afede wose de ben wose enam ahoho ho abenso tu ahoho anu watu afiri ho etu obi ntumi hoho anu ho ewo wo so se eye me na me ma wunya nkwa ene me na me ma wuye sei ahoho ani ho bi ye hoho ye ho wo Yesu Kristo en wo se enam enwoma benso. Praise the Lord. Enam atwerede benso yenkwa yenya no enam Yesu Kristo ni gidie Yesu mu gidie eno ode ni moja ede age yankwa etinya atwerede ne ede be ekum. Praise the Lord. Eti Bible ya onyankopon nam ne dom so de abre Bible enya atwerede o ye Bible enya book enya mathematics book say mo book de bi say mathematics ena de be ena science ena geography ana de enya no ye wa SHS what you say ena enya ICT enya English Bible enya creative arts Bible enya career Bible nya book a enipa no ankasa tena se di ni nyansa actual career actual creative art actual mathematics call maths Bible and this ti yanke kan Bible say graphic na ma ya kan Bible eyo onyankopon num asem nyame asem eye nkwa ya kan Bible eye nkwansem Bible eye onyankopon asem eye nkwasem eye ojasem nyame asem a eye oja ode tworo asem ne ye oja
asɛm no yɛ tumi eti Bible ɛyɛ onyankopɔn asɛm ɛyɛ tumi ɛyɛ ahoɔden ɛyɛ nkrantɛ Bible nyɛ ordinary book ɛnyɛ ordinary book Bible ɛyɛ onyame asɛm praise the Lord eti ɔsomafo Paul say atwere be mu a ɛnyɛ de ya tworo ɛnɛ sɛ Satan atwere bi atia wo a Awurade sɛ menka nkyɛ sɛ wo bobem praise the Lord ɛnyɛ atwere biem ɛnyɛ mmara biem nemo ɛyɛ Awurade Yesu Kristo na dom ɔnam na dom gidie so wo bobem sister Yesu Kristo ɔsɛ menka nkyɛ sɛ wo bobem anope Awurade sɛ menka nkyɛ wo wotie me sɛ Awurade wo bobem na abimbuo mu no wasate wo ho praise the Lord boni na ye no no atwam ensisie na ye kwosisi no no ye nsisi wo bi abiem dia aka ye de ben ahote praise the Lord wase de ben atwam eti Satan tumi mekasa nkyere ya adwene se enu akro no ne ekoboye no adwama ne ekoboye no ensisie ne ekoboye no emma kwa ma ne nkasa nkyere omu awofo no ono no wabua no fo dada kaze Satan he wo yabua wo fo dada na medie enam onyankopon ne dobako Yesu Kristo ni mugidi amaje Yesu adinti Jesus Christ wo bomebem me wo bimbuo na Satan die oni bimbuo owa fobum se na obaje Yesu Kristo dia wo bobem every afobuom na ne omu fobium na o bimbuom ene ahotiem naka amen ekwan benso na yen ye hote onam ni moja so ena ode atew ye ho o se afei sede afobuo enam obaako fomfom so eba enipa nyina so no senso enkwa bimbuo nam obaako fo tenene eso eba enipa nyina so enunti Yesu Kristo oba wiase no Awurade nam ne so ebu ye bem wo tenene mu ente wuti hoi Yesu nti wo ye tenene ni praise the Lord kaza me ye tenene ni ene me nya dibon ye ni biem me nya kowa ema boni biem na osande Christ Jimmy menya kowa ema boni biem na osande Christ Jimmy 2 Corinthians chapter 5 ye be bompa yesisia 2 Corinthians 5 verse 2 Corinthians chapter 5 verse 21 no yenya kowa ema boni biem na osande Christ ajiyen osi munyani adwamammo boni biara nipa eye no matra bagogi kansis on Benjamin 2 Corinthians chapter 5 verse number 6 verse number 21 if he say the onim bone no odene ye bone mayen na yenam onyankopon tenene ewonimu na yenya na ye onyankopon tenene ewonimu Yesu a onim bone no odene be ye bone mayen ti oba wiase maye wo ne bone mremu said ye be ya yen ye be ye ho bete edi Yesu Kristo a wonim bon odene be ye bone maye said ye be ya ye nam no so e be ye tenini ni enti Yesu Kristo nti yen ene ye tenenefo onyankopon hu yen said dibon ye ni biem se wanyi Yesu Kristo ani dia ene still an onyankopon be hu se o ye dibon ye ni efi se onyankopon ne ba Yesu Kristo mu ene ye nya tenene Yesu Kristo ni mu
ene enya bimbuo emoja no ena akasama yen ama yen yedi pem ewo agya nanim ama yen ho ate ewo agya nanim. Hallelujah. Eye Jesus Christ nimu ejidie. Hallelujah. Eye ono a eye ono mu ne yenya tenene eno naka amen pa. Enti according to Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 5 no. 1 Thessalonians chapter 5. Ya chro me dofo pa. Ya chro 1 Thessalonians chapter 5 verse number 23 no. Wasi na onu asumdue Nyankopon no ara entew mo ho kra na wonhwa mo honhom ene mo kra ne mo nipadua muso a mo ho emma asem bia woye na Ewurade ne yaje nkwa Yesu Kristo emu. Eti ye na Ewurade ne yaje nkwa Yesu Kristo mu no ena yenya ahote kra a ye ho masem ye na Ewurade ne Yesu Kristo ndi so obi ni Kristo mu a oni ahote ti no se so obi ba Kristo mu a no wa ya bode afoforo na ne niema dada ni nyina atwam niema dada nyina atwam enti anopai Ewurade busa me no mienu se anopai wo Kristo mu ana sa wonyi Yesu Kristo ni ya ene afobuo no da so a eda wo so onyame abufuo da wo so na afobuo ni ho ma ye ne a ye wo Kristo na ye ne wo Kristo Yesu mu no waje yen afri onyame abufu shimu waje ye fri honam mremu waje ye fri mranu mimu waje ye fri owo nu mimu waje ye fri afobuo mu na wabu ye bem na watew ye ho enti asumdue Nyankopon no watew ye ho ahote ne ye nya ne wo Kristo Yesu mu odi moja na tew ye ho to o se afedi o ma ye boni na atwam tie na so nye de bonye ni biem ka se Yesu me da wasi o enti se wo pese wo ko heaven se wo pese wo ye Onyankopon te asefo ba se wo pese wo beka abaye no ho a age se wonam ye na Ewurade Yesu Kristo mu gidie so ono Onyankopon de na si wo se empata onam no so twe wiase nyina enti na wiase nyina ntie se enam nipa ba ko peso Adam bone so meni penyina atomra eni penyina ye boni owuo ka eni penyina no Onyankopon nam ne ba Yesu Kristo so ede nkwagie ede ogie ede boni fafri ede boni fache amewiase nyina se de obaji Yesu Kristo edie no de obaji obana die no se nipa no atwamu afi owuo ma bankwam se nipa no atwamu afi afobuom aba bimbuom Yesu Kristo ti Onyankopon bu wiase nyina abem se de emra ne tie ne yesa na adom ne tie adom ne broso adom ne chenso adom ne yeni ho adi so obaji nipa afi wo sayem abaye yom adom na yeni ho adi so obaji nipa fi sumu abahan mu adom na yeni ho adi so obaji nipa fi afobuom aba bimbuom eti ne Onyankopon nam Yesu Kristo su huyen e woni moja anu se ye ho ate o huyen moja anu se wabu yambem eti ne wo bimbu mensum wo bimbu ebra ye bebo mpa ye edie be na wo wom bone no o ma na twam enti nkankyere ho se wo ye de bonye ni bim e ma Satan ense wadwene wo de obone achew ye tonyumo se ode ye bone acheyen wa ba betna ye mu o yako to sorry wo yako to sorry wo oh yako to sorry wo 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 yako to sorry
we wo yako to sorry wo yako to sorry wo onti osi enam Yesu Kristo mu gidie nti sese ye nyina de ye nia eso da ho ehwe ahwehwem enti onyankopon asam no eya ahwehwe ema wiase ni pa nyina sadie oberima ana obesiesie ne ho ogina ahwehwe anim na oboni duku sadie mabo mi duku yi no hu se duku yi achia ahwehwe ne beka sa je o se duku ni ye ni sei se berima wo dresse na wo shirt na wo ba wo tie ahwehwe no beka je se tie no ye ni yie ahwehwe ni siesie ni pa ema wo hu obobre ema wo hu dressing nani so wadi ase ema wo hu se enku bi wo ha powder bi wo ha wadi ase ema wo clear wanim ema wo clear hu kama ahwehwe ni dwumadie no ehwe saa na nyame asam etie asam no se abeya hwehwe a ehwe ya brabo eti asam na ye de ebo ye bra asam no ehwe ye check ye esiesie ye ama ya braba ye fe enti na no okan ewo Mika chapter 6 verse 8 o se afa de na Nyankopon hwehwe firi me ne wo ho do hwehwe firi ye ho eye adetenene efi se onam Yesu Kristo so abu ya bem ena wato ye ho ama ya be ya tenenefo enti se Awurade se menka nkire obi a wo tie me ne wo hem se tenase wo tenene mu tenase wo konkunu yem enka fi biem enya de antini biem efiri se benima bi di ni moja ena abeto me odi moja na beyi bone no wayi ene bone ne ho bone na eye no wa ma na twam emra na ntumi ama bone na enye mfiri yenso Yesu Kristo abewu odi ni moja na beto ye ho eti ne ye wo ahotie mu sanctification ye wo ahotie mu enti entena boni mu biam entena fi mu biam sorry every boni mu wo ye konkonsania sorry frim wo kwa bosom so sorry frim wo tu aduro biam wo di atro ani atro biam eye fia de ye wo twetwa wo nua nanti enye biam heaven ti die Awurade so hwafri mi no ho ni se ade tene ne ye yenya ade tene yentena tene ne mo ayedefo ewiase nyina Awurade se me mo wiase nyina akokọ sa onam Yesu Kristo so wo boye bem na wa maya ya tene nefo enti tena tene ne mo fribone mo tena tene ne mo ya de tene na ma wanya wo bofo ne nkyai akọ efi se Awurade tene watewo ye ho wonya fibiem onyankopon hu se de bonye ni bi hu se oba hu agu fibiem Yesu moja ninti Yesu moja aje yankwa o Yesu momo Yesu moja aje yankwa Yesu momo eti de woye bia enam tene ne ade Yesu ni jai na de Nyankopon hwehwe firi ho no yenye na ye kre nya dankwa moma yentena boni mu biem efise wama boni na twam wama musuo na twam wama ababu afobuo na twam ti wo bi timi mu fobi tena ne mu efise Yesu Kristo ono ene ye tene ne ono no ama ya be ya tene ne fo enam ne bimbu nti wabu ye bem eti obi ntimi mu fo Satan ntimi mu awfo ewo bibia mu ewo Yesu di Awurade nhyira no wonka won se free sabi ko won tena boni mu biem boni na wo ye ne nura no wama na twam eti Yesu Kristo di afobuo ni homo mu wo Kristo eti se wotie mi anopai na wonni Yesu a mekamfo Yesu Kristo ma ono ni wiase agye nkwa ono no Nyankopon enam no so apata na twen wo twe wiase ori fe wiase no muma come Jesus
Jesus moja edibim. Jesus moja repram. Jesus moja repram. Jesus moja repram boniso. Every fawiazi no muma come Jesus. Jesus moja edibim. De radia se anopei. Se rade de nasama. Eye bimbo di abreye. O de nasama breye eye bimbo. Se ye nim asam no a obi mu ayemfo. Obi mu ayemfo evi se ye nim asam no. Ye nim Kristo. Ye nim se Yesu waje. Sister hunu se Kristo waje. Eti wo onni afobuo mu biem. Wo bimbuom to obi ntimi mu fo. Osama ntimi mu fo. Kromfo ntimi mu fo, beifo ntimi mu fo, Satan ntimi mu awofo biem. Adie bia enye ntimi mu awofo biem da. Ye wo Yesu Kristo mu asumdwie. Yesu Kristo mu asumdwie na ye wo. Ye wo asumdwie ewo Yesu Kristo mu. Se nano peso obi ni asumdwie a me kamfo ne Yesu mas ono ne ya asumdwie. Ono ne ye bimbuo. Ono ne ye bimbuo. Ono ne ye bimbuo. Obi eni ho betim ye bu yembim. Vampire de radiasi. De radiasi danasi. Yeda wase enedai wo won kwaje nsama wonam ohonhom so ede asoma ye ada na die atwe yen ye ne wrade ne ye kraje nkwan yeda wase eye wo na waje yen eye wo na waboa yen asedan kan ayeye nkan entontom nkan de radiasesa danasesa de radiasi danase oh erade yedawase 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 anopei yedawase odiye boni acheye waba betna yemu yako to sorry wo yako to sorry wo kase rade me dawase se enne ode me boni acheme boni ameye ne nura boni ameye ne nanu atwam me dawase se wo mu me boni ama megu mi so nene de maji wedi nku ade o se me na mu gidie so ama menya bone fache me na mu gidie so ma bone am ye na atwamudi a ne rade me dawase me dawase me dawase me dawase se ne wo de me bone a cheme wo de me bone a cheme wo de me bone a cheme na wa mu amefo wo de me bone a cheme ne wa yi afobu afri me so enhyiranka wo Jesus Christ sa wona mu moja so yi afobu afimi so wona wo moja so de me boni achame wona wo moja so e de me boni achame wona wo moja so na wuwo so de me boni achame ni wa yi afobu akasi afimi so wa yi onyankopɔ bufu hyi wa afimi so nenne wona mu moja so ama me so ma be ye ohutiwni sa wo de me ka hotefo no ni wa betena me mu dia e na no penhira nkan ayeye nkan tontom nkan kanfo nkan me de wasesa wa gime me de wasesa wa gime atum seba do ase wa gime atum so otene nini do ase wa di aboa me do ase se wa hu me mobo me do ase se wa ka me ho e wo Yesu Kristo Nazareth ni de mo me da wase me da wase me da wase me da wase e wo Yesu Kristo Nazareth ni de mo me da wase se rade wa yi afobu afri me so na wa bu me bem wa bu me bem wa bu me bem wo de me aka bimbu ho insura nkan ayeye nkan e wo Yesu Kristo di mo naka amen. According to 2 Corinthians chapter 3 no o say na yenyina de yanani a eso eda ho ehwe ewrade ani wonyam no se wo hwe ahwehwe mu na osachira yenko suban kro no aremu efri ani onyam ko ani onyam na yen efri ewrade
honhom no ara wasachira yen enti Ewurade ema yeni da ho kase Ewurade me Nyankopon ebra wonam ye naje nkwa Yesu Kristo so agimi na wabu me bimu mesra wo se Ewurade mame eni da ho honhom ye nyina de ye ni a eda ho esese efisa biko ye ni da ho papa ye nya ni da ho e wo bone ho bone atu asete sese bone kwaso wiase wutu na ye ekọ bonim bone awura sori dem edwa ye wo mu adwuma mu bone ena sese ni nipa edi asie na gise ye nya eni da ho honhom wo se na ye nyina de ye ni a eda ho ehye Ewurade ni onyam Ewurade ni onyam te wo se ye nya ni da ho ka se Ewurade bue mani mamani da ho honhom eni da ho mamani beda ho ami hu bone a metwe me ho afri bone me hu se me wo Kristo Yesu mu bimbuo Yesu atew me hu ntin se me ye finde Ewurade fa sa odom ne dom eni da ho honhom eni da ho honhom eni da ho honhom Ewurade dom mama ni na ho efri sabri ko madwuma mu mama ni na ho me kasa mu mama ni na ho me nya me sum eni da ho honhom mama ni na ho wo bone ho me hunu bone Ewurade mama hunu hon konkon bua me o se na we nyina efri Nyankopon honhom ka se Nyankopon na wo honhom so eboa me na mani na ho mamani na ho e wo twerɛsɛm mami hu de wo nyame o kan clear na mentumi nya efisa bi ko menya de wo pɛ e wo Yesu Kristo Nazareth ye nyina enipa nyina se ye nyina hia eni da ho papa se wani anna ho a wani beti no obi de wadru bosom so wani anna ho a wani beti no akwaje sticker wani beje no akwaje bansere wani betie no wani anna ho a na wo ade a wo som no wo de onim sa wo som nyame ne so na ye bosom na wo som wani ana ho a Ewurade nso wani aduro kase Ewurade so mani aduro Ewurade mamani so na ho mami hunu papa mami hunu bone mami hunu sabri baby a wo se mekọ de wo se meye de wo se me ne bompa de wo se me ne nam mamani na ho e wa setena mu abrabo yi mu e wo Yesu Kristo di mu mami hu wani onyam e wo Yesu Kristo Nazareth ni di mu Ewurade se na yen sachira enko suban fofurum yen sachira esa yenya adwen sachira ekọ suban fofurum yenya adwen sachira fi kuronu mu yenya adwen sachira fi asodi mu ekọ aso mmerem ensa sa yaso ye den e wodi Nyankopon pese ye ho Ewurade se yenye we ndun kwa se ye yaso den wodi nyame ehye yen wunya tenka no Ewurade tumi kasa kire oda yempa o ma wunya zie ne se koye adwuma we koboa nipa somasi asodinti na wa davete de akoboa wo bi foforo asodinti na wa ye de nsesa wo ye enkobo adwaman asodinti o me koye nyame de beche me sa na odi che bua payo bone o bebre ade a wo ye no Ewurade akasa kire wo conscious utibua ebua wo fosa ade we enye wo de bua payo na wo koye ubenya ho asotwe ene ka che Ewurade se Ewurade mamani na ho e wo bone ho Ewurade bua me hon konkon bua me na mamani na ho hon konkon bua me na mamani na ho hon konkon homobo na mamani na ho e wo bone ho bua me wo se na ye nyina ye nsakira nko suban fofurum ye nsakira mfi asodi mu nko aso mrem ka se Ewurade mama so nya mre mama ntumi mfa wasam mama ntumi ntena o tini ni mu mama ntumi ntantene ni ade mama ntumi nya ade etene free sabi ko mama ntumi nya ade etene mama ntumi mfa wasam na wasam no enya hwehwe mame wasam no enhwe me so wasam no emmoa me ewo Yesu de mo ma wasam no moa me na ento me ho ma wasam no moa me wose na afei masam nti mo ho anya fi enti asam no ye nsu a odi dware yen asam no ya hote a odi tew ye ho tina na okache Peter se ehia wa dware biem na mo ehia wona ase hohoro efi se masam nti mo ho anya fi Nyankopon de nasam ba asam ne betew ye ho ka se Ewurade wa wasam ntew me ho wasam no boam na mitimi ntena asam num boam na mitimi ntena wasam a eya hotie num na fi sa biri ko me honhom honte me kra honte me honhom honte na me kra honte emma wo Ewurade moja no me de so me so me de Yesu moja me de so me kra so me de to me kra ho me de ti ni pedua ho me de ti madwunim me de sesa
madwene efiri bone ho ebra papam ewo Yesu Kristo Nazareth ni demu naka amen kase Ewurade medawase wabu yebem obi entumi emwa yemfobiem hallelujah enti ose na afedi wama bone no ayeden etwam na ode akire ne tenene efiri se wama ode say kane de yeye no etwam na watu buaseto no wose no ayeden watu efiri ho etwam onyankopon buaseto ni nti na ode akire ewo ne bre eyimu na ono ara tenene emu na wabudie ofiri Yesu Kristo mu no ebu yembem enti afa ahohoho a hene watu ne ho hallelujah watu ne ho efiri mu enam emra benso amen o se enam emra benso enti fie ho mra no enti mi ni ubiem ka se wo Yesu di mu emra bia ntumi ni mi biem ewo wiase wem eni wiase foforo beba emra boni bia na no oba no de emra ni di oba no se yensi na bo na wodwane to a Yesu Kristo no emra na ani no ka se Jesus Christ esan se medwa to a wunti emra bia ni mi biem eti bra me bompaye emra bia da mi ma mi fie emra boni biara ya hye edi ato me papa fie ho se fie ha de sa mre da ha nyina ne se emma enye sika da emma ntumi ntu kwan emma ntumi nwo sa mre da fie ha yi emma entumi nyampani emmemme wo fie ha entumi ntu kwan utu kwan kura untumi emeye japade bia kase mra boni nti wo ni mra edafie ya ene o maame ni nkomo so o maame tiase a wo na tiase a ya ene o mu ni nkomo na hu die wo fie na wo hu kwa ba fa so bo mpaye hallelujah kase Jesus Christ wo mu ena watu mra nyina agu wo na wadom so eti ne machi wadi eti ene machi wadi e wo mu gidie so me di pawura me fie emra bia wo fie hono ma ekaseti ame emra boni biara mene me ma mene me generation yen sa mra ne dayenso sa mra ne dayenso sa mra ne dayenso se ye nana no ma eba asase su no wo mo ni ensuo bi ekoye apam ekoye mra bi eno mo de mra bi abeto fie ho ena sa mra ne wakitia ye ne a wasam se emra ewo hene enemra ewo hene biem Yesu Kristo munti abusua mra enime enti mra bia medi nyame asem eyi mra firi me mabrabo so abusua mra wo bono bo abusua ni din bonton na wo boni din wo ma menton asachiri adua na mra a edafie ho a eweke asachiri mra akona mra wona ani mra na wo fie ho no no bawrade Yesu di ka say Jesus Christ me bow di nwura busuanum me de omoja nwura busuanum me di Jesus Christ omoja me di Jesus Christ wudi no me dwana betoa o se di oba ni dwa to a no na obi amu ne fo no na mra no Mose mra no anya adwuma biem oba no so no ene emre wo fie ho no mo aya adwuma wo fie ho ni panyina aya adwuma tia me maame aya adwuma tia me papa aya adwuma tia me nuanum nyina yare mra wo fie ho se fie ho de jiso onya 40 years na yare we ya bebo aya mra wonya 50 years na wu aya mra enne me de nyame asam ye twam bompaye twitwam fa asam no eyi mra ne firi ho ewo Yesu de mo fa Yesu di mo tumi eyi mra firi ho ewo Yesu de mo Jesus Christ and let me bow thee at the all angles. Erade menu anom a wasoma me wo nchen abusua dom a erade wasoma we wo nchen mabeka wahene ne ho asampa na awie
and never some of the mammy ye bimbo and ahote Erade wo buyam bem na wato ye ho eno nti wona madifo na wasam so se ene emra ne de ben ene me bo di Jesus Christ enwura busua biam me bo di Jesus Christ enwura wo kra biara o tie me obi biara wo hwe me emra biara ene eda wo bi fie ena wo da wo bia busuam eda wo bia braboso de ye yare emra tikahye emra esujade emra aboni mra abawo mra empofumu wo mra sikase ye mra sikahye mra enimguase mra enkobese mra breguo mra abrabonse achie mra a edami nuanom so eda wo bibia wo tia wo hwe yeso ebusua mra bia ya di Jesus Christ di mutum ye cham ya di nyame asam ya di wurasunsum emmawura busua bia embreki emra boni bia emra boni bia entumi manyakopani onyam na adi wasam se afobuo biara eni wo maye ne wo Kristom enti mra bia so ni ho wase emra ne de sikahye emra bia me di nyame asam tu efi wabraboso wo wuomra epofrumu atofu wuomra aedafie ho musuani esamra aeda wo so de da wo no maso sikahye mra enkobesie mra breguomra bia aeda wo no maso me body Jesus di wura wabrabom edi ni mutumi no entum da boni fri wo no maso embreki omane mra wo wuomra Yesu Kristo dim embreki emfi wo kraso wo honhom so wo ne padua so wo Jesus Christ dimo emra boni bia aida ho twen wo Yesu Kristo na asam no enyi fre wo no generation so wo Jesus Christ dimo naka amen eti ukofi ato asugina so na bompa e wate emre bi antumi hubiem wo Yesu dimo wo se afobuo bi eni ho ema ye ne wo Kristom kase Ewurade sunsum wo ma ebu amefo afobuo bia na ye yare ofobuo na ye owu ofobuo na ye sikase aforuo me di nyame asem breki efi me kra so wo Yesu di bompa ye breki afobuo was afobuo bi eni ho eti Satan timi mu awofo abusuanum kase Jesus Christ efi sabliko baby ebe bomb comfortably ye bomb me kredi ebe frem sunsuma senie ye be bomb me kre me baby di ebe frem me baby e wo sunsuma senie ye be bomb me kudi be bomb me ku kredi be frem me ku kra e wo sunsuma senie e wo honam fama semnie asemnie biara sunsumu kase hunhum bra mada ebra me wadwumam ebra me to kwan ebra me tekam baby biara sunsumu anopo ewieo enwumro anajo ahomanachio awijiro baby ebe bom me kredi ye be bom me baby kredi ye be bom me nananum kredi ni ye be frɛ me kra ye be frɛ me baby kra ye be frɛ me kun kra ye be frɛ me yire kra ye be frɛ me buafo bi kra akɔgyina sunsuma sanie se ye bu asabagunu so se ye bu anfo ye bu an yarefo ye bu an kumfo me di Jesus Christ ne bimbuo no me di break me di cham sunsuma fabuo Yesu Kristo dimo me cham frɛ me kra so sunsuma fabuo e wa Yesu dimo me cham frɛ me makra so e wa Yesu dimo wa choro se afabuo bi ani ho mame Satan ye wo wa asotie wo ne wa hohomane e fi sa abliko afabuo bi ani ho mame e wo Jesus Christ di e fi se ma je Yesu Kristo di Yesu Kristo honhoma timi mu emoja ne timi mu emoja na tome ete wu Satan wonu abofo mo na yabu amofo abayifo ne abayebonsam mo na Awurade abu amofo na medie mo timi mu amefo ete ne ye nsu afabuo Awurade me Nyankopon se me ye bone bi mpa Awurade wonu ma ye bone atia Satan wo asotie se me ye bone a enye wonu ma ye bone atia Awurade na ma fom no Awurade na ode me bone be chame enye wonu mafom wo etie ne Satan no abofo wontimi nyina me bone so enka sentie mi biem
wutimi nyina me mfom so emu mata biem efi say Jesus Christ wa jeme efi wo sayem wa jeme efi bonimo wa so wa ma me boni am ye na twam eti wutimi mu amefo eti ade biara sunsumu di bu amefo ene me de nyame asam twam efi me kra so de wodi be bua me baby for wodi be bua me yare for de wodi be bua me ahokyere for owuo for ene mguase for Yesu di mi twam ewo Jesus Christ di mo bomba wasi afobuo ni homa eti hwan na ebu awofo ewo sunsum hwan na be fra wo kra efi sabi komi yimpa ya ma wo se so obi fra wo kra wo bosom so obi fra wo kra wo malam so obi fra wo kra wo konfo bi anim ensuo bi mu obi fra wo kra ewo pumu obi fra wo kra wo nkwantana so obi fra wo kra ewo river obi fra wo kra ewo nsukase nsuketwa ba bia be fra wo kra e dia kogina se ye bu asamagu so se ye bu awofo entamara emoja na to awo no Yesu moja no enkasa empie ho ema wundebem entamara Jesus Christ ni tumi no empie ho ema wundebem entamara Jesus Christ onye jampie ho onye odima foma ondi wasama onka wasama ni bimbuo no entamara erade bimbuo empejao every suatu memo empejao every busum to memo empejao every malam fabuo ensuo fabuo malam fabuo yare fabuo accident fabuo owu fabuo ohia fabuo ahoche fabuo baabi biara medofo wutie me ye be fra wo kra si ebua wo fo ewo yarem ewo ahochirem ewo owuom entamara erade asama eye bimbuo no enda ne ho adi embuo bem embua ensuofo embua yare ne fo wo momodo kwa ya no afobuo no nkwa wonso ewo Jesus Christ me yimpaye e kanche mpaye e janyame asam so e de mawa no twi e de mawa no bai e de mawa ne dan nyina se ene dan nyina e free sabi ko se Yesu Kristo obeyi ne maya e toso mienu no waka chem se men kancha wo se afobuo bi ni ho eti obi timi mu fo e wo sunsum yare afobuo ene Yesu di be free wo sonko sikahye afobuo ahoche afobuo abrabonsi achi afobuo abrabonsi achi afobuo bregu afobuo wo mre mo obi medi sa afobuo ne da wo so no ewade asabe di mune free wo so me di mune free wo ne oja nration so ewa Yesu de mo atofuwo enkwanhyewuo musuewuo ewuo ntentem yare basabasa ento yare huhum wana oto yare de manipa safobuo no me de nyame asam aye afawe aye abimbuo no enyi wo kramfrim enyi wo makramfrim enyi wo generation frim enyi wo abuafo frim ewo Jesus Christ di mu naka amen kase rade me da wase kase rade me da wase afi wase na asumdie nyankopon oma ohonte amen kase rade se wabu me bem dia ene obumbuo no me de twe osoro asumdie e de ma me kra me twe asumdie e de ma me honhom wasumdie e de ma me nipadua wasumdie e de tena me kra so me honhom nipadua wasumdie emra me mu ono asumdie nyankopon no ara entemo hokra na wonhwe mo honhom na mo kra so a ne mu nipadua so a mo ho masembone kase free na lokro me comfortabi me ne maboafo ye ho masembone ewe me ne me ma ye ho masembone adwuma mu ye ho masembone asori me ye ho masembone de wo pese me ho masembone me de awurade asem buana fo ewe Yesu de mo awurade me ma me papa mem asori a me wom brono no so mantam ho kromu ho de ono pese me ho masembone me ho masem me ma ho masem ma wo suku ho masem me de nyame asem
pona dane kwa ya akroso eja tenene fa wasam so na masafo no mom ho masam na medie wasam se wasumdue nyankopon wato me kra ho ene me honhom ni mpadua me mo masam eti fi sabriko wo Yesu Kristo magji wadie nti me na Awurade Yesu Kristo wo so se me ho masam o Yesu dim me babia ho masam shenkom egu abraba so me yanko ewo Yesu dim madwuma me ye madwuma ho masam me sikasam ho masam ewo Jesus Christ dim ma pomode sam ho masam enam Yesu Kristo mugidie nti enam apamoja nti me madwuma ho masam madwuma wura ho masam me fie ho masam me mane me nananom ho masam ewo Jesus Christ dim efri sabiri ko wo me makọ wo Awurade de wo beko asumdue nyankopon o ma me masumdue asumdue nyankopon ma wasumdue mra me krem ma wasumdue ntena me honhum wasumdue mra me dompem me donto anya asumdue me moja anya asumdue me kidini nya asumdue me brabo anya asumdue de o me munyina nya asumdue ewo Jesus Christ dim ka se Awurade enipa wo fa na so e de adwuma baaye ye fe ne brothers foster Awurade nyankopon emma kwan mu obi muha no for Awurade mani ni fo ewo sunsum se ye frɛ foster kra ene ne honhom ene ni pedua no ewo nsuo so ewo bosom so ewo kwaye brentum ewo sieye ewo bola so baby e obi bebo foster din obi bebo blazer foster din bebo senior din ebebo sompa din ewo afobuo kwan so no ka say Jesus Christ entemara wo wa fobuo no ena ne ho adi en save foster en save ne kra se obi boni baby din se ye bua ne baby yarefo ye bua foster wo fo ye bua na djuma ekafo ye bua sompa o se ye fa ya nyuntum ka se me nyuntum e wo Yesu de mo ya nyuntum ye de nyame asam ye break e fobuo bia yarefobuo wo afobuo de oni ma me fie ne papa fie foster busuam abusua kwa wale mu ne ba ho ne mabusuam ne ma ho ne mano Jesus la basanda ra papa la papa me bon pai e de ma blessed force and ma obi bia be boni baby di la basi handa ra papa e be frɛ ne baby kra e wo fobuo se yare fobuo ase dem fobuo wo fobuo me de nyame asam twam wo sonsom break if kwala no so break if ne maso break if ne makra so break sonsom fobuo break yare fobuo o say fobuo break every force so every ne maso every ne rekọ every ne yere so e wo Yesu de mo baby e be bo force din e wo pum e wo nsuom malam ho aturadi for so obi the brother foster ekwa aturadi for so kwaji akwankyere bone ayetia wono ayetia ne hospital 21st clinic se on break ayetia Sompa media se break se enkoso a se agina tuo bone no se anhwehwaya no se afobuo no me de nyame asam twam osonsom Yesu dim ye break afobuo no and turning come so ewa Yesu dim ka say Jesus Christ wakwa wo fa no so e de Sompa media ba na ama heavy Akwantuo anya kwanya ne e ba hine ne ho dawuro e ma obi mu anofo e wa asem bia mu e wa Yesu dim na dwumasam na pomden sam Ewurade de e yare afobuo e breaking free no so afa Ewurade ma woni bem baby e be frɛ ne kra bia e bimbuo en dane ho adi Jesus save wakoa e wo bimbuom fa yempai boy so na save brother foster every present day save on ma anopa ewia enwumre anajo odasuom Jesus Christ mujidie empu foster bem empu senior bem empu Sompa bem everyone say yemumra yeyom empu foster bem everyone say yemra yeyem empu ne bem everyone wo mumra nkwam empu ne mabem everyone wo mumra nkwam empu ne yere bem everyone wo mumra nkwam laba sanda rababa in the name of Jesus 21st clinic
obi ntumi embu adwuma no for Sompa obi ntumi mbu adwuma yi sey for afọbo bia ene Yesu dim ye dane no efra adwuma yi so ye fra oso bimbuo edi wura force mu awurade mu bem e wo dwumade anyina mu brother foster osuru mu bem e wo dwumade mu e wo dwumade mu e wo dwumade mu Sompa ye gina so ka henie no ho asem ye fra waso bimbuo ye fra waso bimbuo at the 21st clinic hospital wana ye adwuma ho nyina Sompa ha ye ne ye adwuma ho nyina erade bimbuo ensane yenso ewo Yesu Kristo Nazareth ni demo kase erade efri sabriko emma bone nto yen wose na sumdie nyankopon no enhwa mo kra so ene mo hohom so ntem ho a ene mu nipadua mu a mo ho masam bone ewo ye na erade Yesu Kristo ni bem onokwafo ene de wafre ye no ono no beye kase menye nipa na afre me se erade a wo ye nokwafo afre mi obeye se erade a ye nokwafo afre first obeye ma no obeya mamidie enema bi ekoso a aya chewa ye enkanare bia ewrade a waye onokwafo yi kase me ewrade a oye nokwafo a wafra mi obeye mabisade nyina mam ene de me kan de mentumi anka de me hye me kokoa mu ni di hu nkomo nyina ewrade a wafra me ye nokwafo kase Jesus majiwadi na wo ye nokwafo wasam se wo na wo beye eti niema bia me dia to wanim de me bo ho mpae de me ye ho akomkyene de na me ne wo bekasa ho ene de me guso ne wo kasa ho afiem e wo me nkomodie wo me secret place no e wo me mpae bo me nkotodwem no ewrade je na faji difa de me bo ho mpae e wo me ma ho e wo me ko ho madwuma ho no ewrade wo ye nokwafo onokwafo ne de wafre me kase ewrade wo no wafre me na wafre me wo ye nokwafo wo so wo na obeye te free sabriko emma bone nka madwuma emma bone nka brother foster emma bone nka Sompa emma bone nka ye na de ono pe obi bone ne ha ne de ma bone ne ntane de ope foster bone ma bone ne ntane enko no so de ope na dwuma se ma entane enko no so kase de ope me bone de ope me ma bone de ope me ku bone de ope se me sikasam enwie me bone wo Yesu di mo me bona dane me de nyame asam dane go no so me de awrade asam kanche go no so e wo Yesu Kristo Nazareth di mo kase Jesus wodini nti bone nkame na o ha so meme ne me manta madan bone nkame sikasam bone nkame me wo school bone nkame me wa Akwantuo ene me yimpa ye magana fo mo wa Akwantuo erade ma bone nkamo wate erade ma bone nkamo no ha so memo ntamadan erade a wafre mo no oye no kwafo ono a wafre mo aba na ni onyam wafre mo aba nhirem erade afre mo aba nhirem eni nti se obi fre mo kra ye nuanom mo wa Akwantuo me yimpa ye kanche mpa ye gumu so se obi bomudin ewo man na mo wo so no se obi bebomudin afre mo kra ewo machi obi bebomudin afre mo kra ewo machi a enne wo mo from kra ba bia be from kra gina bia no entamala ewrade afabuo ena ne ho adi ensave mo kase ewrade ba bia matena matu ho ene ma boni biara ekosotia me afabuo biara ekosotia me de de mi agya no oye dead body bia aye de me kra ye de me ho makogya no na ye frefre me kra e mansamanfo ye frefre me kra e ma wowuo ene me de nyame asam me tani go so fisa wose afobuo bi eni ho emame eti baabi a matena matu ho pen baabi a matena matu afu na minti ho bia meso daye bia na me ko ho ade bi omudi bua me fo e wo fie ho omudi bua me kase ye fo omudi bua me kanko fo no ene me de nyame asam break free me so me de nyame asam tu twam free me so e wo Yesu de mo e free sabriko erade wasem nti wo bimbuo nti metu afiri ho sunsum ade bi aka ho bia me de Yesu honhom e bawura sunsum me sesa me niam bia aka machi me sesa me nhira me sesa mani onyam me menhira me kunhira ma ade bia me de bia aka fi ho ma bia me tebro no me teso me tu ho ma ade bia aka ho bia me de Yesu honhom e bawura ho me fa me niam nyina di so e wo Yesu Kristo Nazareth ni dim afa erade woni asumdwie kase erade woni masumdwie me woni masumdwie nipa ntimi mama asumdwie erade mama asumdwie
wasomdue nye panini ewo me so ewo me maso ewo mi kunso ewo Yesu Kristo Nazareth ni dim meda wase se ene wo ma twrade boni bi atwam meda wase se ne wo ma mahunu wasam wo ma wasam aba me nchen wo ma manya wasam ene wasam ena mede nante wasam na mede ko wasam na mede didwuma ene mede wo bimbuo efi saa bi ko me nante Kristo wo bimbuo me nante ahotiem obi ntimi mu me bim ewo asem mu ewo sunsum mu ewo honam obi ntimi mu fobiem ne mo fi saa bi ko ewrade eye bimbuo nko ha se bimbuo dia ene na madi nkunim ewo Yesu di mu amen ye breneti aye faibona ye de asam no ekuta mpaibo edi ye ma kwan mo wrem kakra wunya kwan ba fine wanya kwan ya ma na me de me number tudwa mpaibo etise ye fasika bomodin sandi sika na fa support o mpaibo no sa na ye no hwe na wo ye de obi ko eyi prison ye ndue sika ye bua no fo a ye tue sika ena wo bu bem wo ndue ahwe de nyame de ama wo no ko botom ko abosuom ko wakansum sende sewrade ena bimbuo nsem a wo ne makan eni mpaya wadawro ma wali di me ne maboy me wo mu gide se medi bem ena mra bi etu efri mu de ohwo ane ho me so ena watu na fri ho yare ntimi ho ane ho me so bi ena medi bem medi nkunim ntimi mpai boni we nso ye misika mede support mede campai boy ho ewrade gina so na famasa bimbu a wabumi no ewo sunsun MPA efisa bi ko me mabedi bim ba bia mefa bia me wa Akwantuom obi mua won fo da obi ntimi mua me yare fo da yare prepre efie sika entimi mua me fo bim eya bimbu enewrade wabu me da wase me number obetumi afre esiso eye 0548931931 0548931931 0548 931 online no kura bowie 0551 931 so wanya kwanya mbo next week and the message no this man na ekuta prayers ekura ya manwie ya de bia se fridge it you know about 9 hours non stop you rade home and na juma 0548931931 0551931931 Mame ma o meme number no me number is 0242 nafa momo esande so ye bomba ye bia wi ye boss afodi o hwe aforo bakasa empai bakasa obi aba number say hello Within that, any baby, I can say free. I can say free. Sandra. No, there muscle and the football pioneer. I saw that I know him buying any airborne one. No football already was up on it. Yeah, then I miss. Hey, now you need to just see. Amen. Obi se was son daye. E hon paya na hon konko de ma ya ebo no. He. Ade bia nya bia ye break wo sunsum. Empie. Erade ma de ye empie. Eti fa hon sika. He sika so ye niam o. Eye adwuma papa wo sunsum. Sunsum mo yi sika o. De muni munti. Say be ye we ni mama. 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 Okay, Jimmy number because ebra no ayebe radio so adwuma hete say ehemfuchire no ebi di da bi achi
Evi kone viva. Embese number 1. Hello. Hello. Me do fu din da ni baby akase free. Tani kwa ame nikase fi adwatu. Ampasa pebe bompa ma me home fami. Ejina wo he. Makuma ya. Woji Yesu Kristo di so betumi asa wo yale. Ai. Wo se ye ne e wawrade Yesu Kristo mu na fobuo bi eni ho. Enti akoma yare entimi mu awo fo wate. Yare bi a ye di bu awo fo no enem di Jesus Christ bu gidie mi twam efri wo kra so. Me di Jesus Christ mu gidie e twa yare efri wo honhom so. Se yesunsum na ode sa yare na ma. Se enna ne ho adi wo honam na boka ne ntwa wo nkwaso a enne sa afobuo no Yesu dim breaking free wo so akoma yare Yesu Kristo dim ye breaking free wo kra so breaking free honhom so breaking free nipadua no so Yesu dim nti wo hontaw e wo Yesu Kristo dim amen. Eradin shraw program ye every Thursday dumienu kon na erade de ya shase. Hello. One me last call. Hello. Krista egusu Israel ni dini nti ode yaba. Ejina ho he. Odin de say. Odin de say. Odin de adwoa. Erade waba wadwoa. Yare bia wa home akonimu. Na ewura ni mu nenenam ni padua no. Ene waka kire yen wo wasem se wabu ya bem. Ene nti onni fo ewo bu yare mu. Erade say mistake bi na de ba ya fa cha no wo wudi ni mu. Se nya mistake bi na yamframa boni bi na abofura ne de ya. Ene me body Jesus Christ adwoa enwura wo ni padua mu enwura wo krem enwura honhom na nhyase en deliver. Edini deliver. Asam ni deliver. Ewa yaresa kwanso empu bem efi yare mu ewo Jesus Christ dim Yesu Kristo din mu gidie so enye won kwa ensa wo yare ewo Jesus Christ dim amen. The number is 0242 154220. Ubetumi ede umomo no afaso empire ye boye yisika se urade wasama wode braye ne se me obu me bem na wato me ho enti na obintimi mu mi fobium ebusuanum se fobuo bi wo ho a enye ye biem wasama manya tinti me ho anya fi enti efri sa bi ko menam Kristo Yesu bimbuom menam Yesu Kristo mu ahotiem ti urade gina me mpa ebo ni misika iso na efri sa bi ko ma wodom enosoma me ma menante ewo wo nkwa han mu wase na boni bi nkayen wati ase asumdue nyankopon obehwe yenso aboy ho ba wo boni nyina mu fi se de wa frɛ no kwafo ewurade wo ye no kwafo no wa frɛ ka se ewurade wo ye no kwafo no wa frɛ enti menam no kredie mu wo frɛ yi mu obi ntimi mu me fobium obi ntimi mu me yarefo enti mi sikanie me gina so na me dia support heaven akwantuo adwumadi ewurade gina so na fa dibu amene me ma mene ne ma na mene me kunu madwuma entim mapomodin sam ntim mapomodin sam ntim ma me ni nkwa tentemen ewo me mpa eboyi ene me mpa eboyi achi na hwede ewurade beye ka se ewurade me da wasi o dwumadi ye heaven akwantuo we are for heaven not for head ewurade adom abasetena heaven akwantuo ewo Sompa 93.1 enti yanwa de bia di hu nkomo yes montem wo yare akeka ho bra worship na ye ne ade ni nyina ewurade namu ediriva ha enna edu ukuada dantem didintam hu ebedu mienu be se na honkonkro nyane ho onyane ye da ede ye ba kenye enti ewurade nka ho enne enna osuru nyankopon dwumadi ode yesi hanom ne se Yesu amma dasene ye besan aba betoa so wose menka nje wo se wo wabu obem na wate ho ti obi entimi mu fo wonam onyankopon ebimbu ko ewo bimbu ko ewo ahotiem ewo Yesu dim